And then says, I did to say, and test of Fra, Yichi. Mehuna meka de ye nanso watan na womu na meka no mawi yese ne se behye mebonate teme me nkuta na nka ne megya na nka na makoka se mehunu ya anka sa obasa asabone aka enkase boja titibi bo mposo mayenko na sa okoto sa abo bi si unua so a ka tira no se he aboa sori yenso anuti na me wo hene na bisiti eja wusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade kodi mani nsam apampamra wo si ebura mampon de hye ni bie danfo ye dan bremo dagon mebinko asidan kama ososoro hene senenso de anko acha bia utie Nhyira 104.5 FM media jawusu mamponkontonchi abo hi akuma na waka sibretu ba kwame gong ja tanini enia ATM Ewiase Mu Nsem so se montrente awrade akwan live on Spiritus TV and afi Kings TV oko YouTuber Nhyira TV Facebook Nhyira 104.5 FM mi producer Nana Ajay Ampofo etamachi manim tinti so aye Ogoronia Bakope. On also attention, for Joseph Mensa, wonder benefit of Israel. It is a good so purify no sanctify no the Babylonians of Aman's call, ne Fakudi Juma. Yakum, ne de Ewiase Mu Nsem na Nhyira 104.5 FM. Don't reach the Deco Facebook Live and you done. Yakupon Shapa, I'm saying, I'll tell you, girl. Unya Yama Gorobi Wati. Dorichi enso Eofia Jumaku aso asim bruja breso you better sem near to ande no hu de court in the ba make say bon ngo twa e mo de Jonat akodi enkomo ene o se be diagnose hepatitis stroke and afi ye frumu ato ye be diagnose enanyumle ensem ba ko miensa na ebubu hu na for Joseph Mensa ade Bible no kwafo no adiagnose ne hu no kro no ntentem Bible no twa no ho fe de konifa na twa no fe de ababenkum manokra ade ntentem ene ansem no be hye o ka sika ko bi god bi hunsem e ba fia se ehuru ye pa sika ko no mkotu ye na sika ko ana se ya abo bi keke na ho na akodi ni ho na anwumre be dago no so nsem na miensa yiwasu abrante ba ko fia okasa na afi onzu osu ma be mansu na nsu atinisuo for Joseph Mensa imakwaba ya jawo odifo na mpom tisai nyame adom bibia abusuafo nyina ho ye nyame adom eda obo ade na se se boni bia nsifie boni bia nyame ayade ogoro ne ba ko pe ani ogoro mo akaba kumasi bo no bi mejo so eburu be ma no e me bondi ka asem no wo be ma mu mema di bema mi tin so kranya me hene ogoro mo akaba mejo so o ya ko sei so e rasta o so pe na ya bingi buafo so e rasta o na ya bingi buafo so kawasa me ho asa o be e fe na ya bingi buafo say o so mi ti wasa na okay e fe na ya bingi buafo yes what to say ogoro me dase basi buafo dago saboko adom ne Nhyira birthday boy na mpom tisai adom se wa ma se aja no tight me kwabu so bia ho ye nyame adom eda obo ade na se friends of kosi buafo bia ho ye no bia ho ye na jama to se won wa hunu kura na hwene ne ti de obo cha okay ampa so do hwa obema e ka bema yana jama nso ada na na bi ase ama me okay na na bi na no friend me yeah nana buadi owo bokrum okay oye nipa papa because be nipa na tiase yes e nana buadi oye akwasi wafo wodi wanye boni aye ona ase no oso wada wase ati na o say tutu be big boy that's right on saturday yo mamu nyina kwaba ejo so ada yo yes emra yemfa enseme gwa passion part 1 eni muntra agronim krakrakra ye point atawu konse konkoma fo agya no abrante mu akwaba atisai nyame adom wudin Ipacho FM Dominic Ando adin fie sai Ipacho aduasa enum o yire ne ma Ipacho okrom ne he Ipacho mi free Kenya si aduma be na ayo Ipacho mi mesini wa foti ase Ipacho mi pada na prim wa ware Ipacho o ma sai Ipacho mo mamienu e ma sai na me ma sai o baba ko be ma ba ko pia jumuri atu din Ewiase Mu Nsem yade awutie Ipacho e yade ebo na sebe ye din nsem re nya nto ne mi pa bi mfa se mudin sim hu na kana nwume nka me so me ma ha
medase na asoro be na akọ me pacho me call the Church of Pentecost. Bible nie Quran nie kosua ha de hin na menim fa mawo me pacho Bible Bible ni sa so be kan no kre Bible no mama Bible me pacho Ewiase no kofa kosua o David chia asofo nwumre na kofa kosua watu asensan chia asofo nwumre me pacho me chia me sofo Emmanuel Aboaje Akon ane me president elder elder Job ane na pamfo ane ni obasisi ayi yo medase ensem ya transo ya bobo ho a nti me mo akonya bon tofa na fe nto aso biase ma nyina tio kasa me pacho me fa mo fidi kesi so na mo amon kasa mama me akonya no machia mo esan se oku obi fie ne se onyewa omo akonya ntena so enu nti mo nso mama me sa akonya no mechia mo achia atiefo nyina madofo no anyina me pacho ane asemu so eno kwese de na wo kan ya transo abobo no bebrebe na ne kosi nyina no se ye pe enhwehwemu nti ana ama ya ba edi ka bai na opanyi wusu aka se oyare ontumi ma ya wada obeba ya wada nso dri ofre se ontumi ma nti na naje sikapa efre se so oyare ontumi ma nti wose dwada nti na so eyamade na naje adaroma osan fre se yemra ani se edi kagu ma ya di ba bedruye na naje no asa kan se yemra ndi ba enene se ti ha nhwehwemu nti ene ne dua ye danso asa ewa pese ye diagnose sa odi for Joseph Mensah the Bible no kwafo no e diagnose sa tesi akopium se sika akọ na sika akọ me pacho ai sika akọ ai aye gold na mkotu ye ni kotu ye sana ojidi echire wo sa okay mate nipa on ni kotu gold na owo me pacho woni opanyi wisu nana enso ofia ha ai ma mensanka aye nana nsam ni nkomo kakra ansani atoaso upeje mu de me for atoaso power specialist herbal clinic yade bia last stop anyone aso edu ha yade bia na tia yira massage physiotherapy na nyina wonye bi enu baako be se de ho na abadwa so ase homode akofi na yusu bi na ebo antentem de kan herbal powder and a mixture a boost immune system no e kenya nkwamwa ma agira na so pa defina kwei so be kenya nkwamwa boost immune system na me bacho ye herbal powder and a mixture na ebia awie pe yo cough care herbal mixture wa bo kuku keke besi COVID-19 dear him ti uni excuse bia one way na go for taxi trotro ukobo ase kuku ke obi asie dwene jaw na fe unko atiken monu agiraka because na ye COVID-19 amoni akoje cough care herbal mixture a free power specialist herbal clinic Jirika jiri aye Don Richie Adamfo Jirika jiri Don Richie hu no salute no sanse ema o janso se ponko ma o janso se train chuku chakachu ema o janso se mahi yedi twa blocks no na ne epanyan be ma oni yekodu honhom be ma najo fon be ma simidwo so wo branie herbatin herba pada wonum wie na onya kofka ka ho a na fo de jirika jiri eje tuato goddess obi ahia bi bamoni akoji bi watentem be wapa edo ya malabex ni tonic ensuo toto gates emu be choki entontom ebe doso me pa cheba nsa onmi yonyo o joint nyina ya wusi utrase ese oni kosue etutu bamoni akoda gonosu muja Dr. Sinipi say malaria junior ba kope edo ya malabex onmi yonyo na ntimi tibinia na afi wape tonic aka ho bibia awie peyo atoso awie no bawura power specialist restaurant akori di good no nom kakra duani bia bi ho yani bia ne nkwan bia ne dru Sunday ana weekend special diehu Josefi abetie kama kumasi atonso fe yase Judge Bro filling station hwe mo pe na American yi pusa homo ye 0244 544 422 0244 544 422 0200 383831 0200 383831 nana mo akwaba ya benu ka krame na femi ndago no so so umpomi ye enkopa daro ipa cho wudi no efrem na wusu na se mi name ne sanity wusu fo enjandro dabida yentimi nso wusu fo enjandro yentimi nso nyina de pem na ka no kura wom bi o hyase bia o na wie ye sanity ade deputy mso yemfansie sanity waba fidie so mpresan so nie baka nsema hodo ti woso mu akonya na nsem robo ntofa na afi madago no so medio yo mechia wati efu nyina na enwumre
na nse na mente apo meti ha nyina sisi akra no kafra ntontom na ayo ntontom awe me papa ya pa so mu yubie so mu ne aduane bi edi meti nyina ya miya kafra me pe asem no mu no kore na wiase man nyina hunu se abrantie yi asem odi atom so no kore bi ewum bia ene o se mo ne dedi mame tiao mitio nyina ma asem nyina ne se abrantie onana ekire misika akọ ba bi ehye ema ye nyina ye ka gum ye koy ekofa ade no ya mfa nsi mi fie ade no si o mu fie tam so se ye kọ na ye kwa akofa ade no na ya che na obi afa ne de a ye koy a ade na ye kokofa ye no ade no nya noa ade na chenji akoye nete yensu ye bo po de to ade no so ye koy po na ye boye no ya sane po no abranti ese me ana maba ne dem onana dem anadu 12:30 to 1 ene makora yi abewi ade no na sama abranti ndi ato me so no menti ase da nti misire mpanimfo wo ha se nhwehwe mu bie wo mbia se ye me ene makora ne ko abrewe edem ekofa ade no a bible no kwafo no I'm ready say onkyere me se ye me a onkyere me se nya me anso a na nipa okwa ade no ho a okofa ade na o makosisa net ye foforo enda aguma eda YouTube Facebook no ba bia no a branti agu me hu fin se ohume anado 12:31 me ne makora yi nso menti ase timase mu nyina me se mo kwaba ya ja opanyi abranti odi kan kasa no na aba osobo sa net ye so call them ho anado 12:30 na uko tabri sika akọ no yes me ne makora yi na mko fire yes onani ehun asema da wakan wa ha no ase ohun me mesro ha me pacho oso da niko su ehun oso ohun me sana na wunie yes unu atabi sika akọ na akọ no yes wampa wawi dabi ono so amampie oso dabi ankasa he na ade kro dabi tomade ko wie mo de chi no ko boss bo sanity na kaka timans wodi nse won fa good o ma me kosua sisi akra won ko paja good bia o ma me kosua sisi akra nipa ofi ho yesen efie hene amu fie ho no ba cho mtumi nkyere obura hoda ewura hoda wodi agro fie hoda me ni agro hoda samranti ofie ho madam fu bia ni fie ho mranti ofie ho madam fu bia ni fie ho mranti ofie ho madam fu bia ni fie ho mranti ofie ho mranti de me ntumi nkyere se o mu ofie ho ana o mu ni fie ho abranti we pe na minim no ene odana no de okasa yi omko na ni wo mo yes na abrewa anya mfa sika akọ no adwuma enhia wo nsa no na fie na odi agro ho da bida ngura ho da na minim abranti kura da bunum se de fie otizie da bida no ni abrewa ni nkomo da bida na minim abrewa kwa ba na afa so hu abrewa akwan ya me fa so me hu abrewa papa ya otitere hoyi ono na kwaji adwuma de bae ana ekoye adwuma no akwan ya me fa so amede hu no okoji abrewa adwuma de brewo sa na okoji ba na woni abrewa nkodi nkomo mene abrewa mene wo mu di nka di nkomo abrewa yi ne ba opanyin baako ono so onimfom nti wo yi no one ne bai ema wo ba me fie ema ye hwehwem ema me kire ba bi ade ne wo nyina ema abrewa ne gimitum se ampa me mini ni pa mitum aboa no osu abrewa ka kire o se me na ko ne ko peja de ne fa bre me sanse me ne ko so ka kire o na me peja ma me mfa me nsa enka me mfa ma ne nana no ene ne ba no no mo mfa na ade osu e so chances se wadwum a di nti na amsu se wo na ko fa ade no se misusu ma adwene mu dia enam me no kware die nti ene adwuma mitumi ye Nyankopɔn de tumi ama me enu nti ena abrewa ne so hu me oji mitum a osoma me ma me ko fa ade nde bae chadene mu ko siyo no mu di nse ka ntam gu so yes enam so mo bi afrim sa nipa afrim o ye hwan eye abrantie ne papa aye nyina ye papa no wo be una ogina hobi na me ho pa o ka de ntia ba me fie starting no asem ne ba abubo ba no e hyase free anadwo 2 o'clock me wo fie na papa ne frɛ me phone anadwo me fie ho nso nyamianim no kure ne service no
MTN service ne ma gise tigu ana voda ntimbi wo hwa ana papa no me hu ne number na adwo no ana me ka kire me wife say ulma na efre no na dai ana o so peke e ne bia na asema ba ana me peke call na asema opanyin ne ka ofon so an say ja wa ma miwu na me say ulma wu say ewu sam de nka ne sa na dai wo say ja wo de bomodian ne bra na me dimrika me tu ka anadwo bre no me de me bakotoa ene me yere ene tu ka na ye koye ye koduru fie ho a papa na fura doyi ana mso olman na dai wose eja hwe mafuru na ete se twene a isi manim ye o na menim de enti a akobasa ana mso olman wo de twaso na menkofie nkopa aduro emfa mraw ampa me de wose ye oyo ekofie ekopa aduro me kofa atochi kohuram kotia haban e de komano mia na me posa haban no e de man no me de bi sra no na de bi nso what a word huni ba your friend me no papa bo ma ba so say aduro na me de man dwale na adwo ne de ne ho to no a otimi dai ne nti me nkoso a ma me mpa no na me pa na obewu ana mse oluma wuo sam de eya yi firim because omra ne nyanso afi a yebedi de no e na odi wuo na adai nti na wo kasa no se jan de me hunu no mewu ana mse nti eno nkonkoda awia 12 o'clock me wo ha na wasa frem se eja ade na sa bo ana mse ba na sei wase mafuru na sa doa na afikura de metintasu a na adane moja ntasu nkuwa ne efie nkuwa na mefie na behwe eja mafi moja penturo over you nti mesrewa ba bia wo bia jampa me emreme na wo breme a mewu na mse tu ka na me koye nti wapanyin ni fio amangudua bi si ho me koye na meje akonya na metena se ho na ono ananti free dem na obai na mzulman ane ma kwaso idi olma menti ase na wo free ya na ye kase no me bre waduru maduri wo so ho ato na da na still na wo free ya na ye kase a wo say fimu je wo so di aje tietie no de nsa abo na furu ni pam what a word huni valley ti obom sa na me ye ma hye me misi olma jai o se eja mewu ana mzu bewu sei o se eja mewu ana mzu olma ewu sam de nka kra na nyame emre no ensoma se ukọ nti wodi e me se kofi akofa duro e de abrawo me sa kofie ekofa duro e de bre no me de bre no de sraye no o sa frem se ateko that was Sunday me sa wo hon ma awie anopa around 10 to 11 me wo han wo frem se eja sese de aye dene nti bra na me say tu ka na me koy na ne bayi e wo ho na me say no o se eja de uluma ye ni o na me say yo nya me beye afedie ye titi wono ma na me say da bi se de ade ne kono ade ne ye kase dodo na papa na sa afibo Japan to rover ni biem na me say no uluma bibi koso na monka bibi enkire me nya sa ubewu o na me de me kan sei o se jamra na so valley se me kro na fa waso ebe me what a word huni valley that time no so na me de na beto me hall e wo me fie nti me baaye no ye me de ne ba fie no no ntimi ntina akonwam sei nti me hwa na man na tete na e mawre ho na mzulman so hwe na huhuro de wa da taisi so ha na hana de no se je na me dase ene wo wro ne top ene wo da taisi so ntimi na fa akon omunu koto ha na waba ha na omuna koto ha na msulman wo de nya abotere na nya mebeye na meka se ya akere no anti meti wona na menya ne meti ne bi e wo masum se fa ni free fie ha eko na anya sa asem ebeto timeti ne no an masum ya me China mse no ulman yen kontie ya se ye pie na na yam se papa se Roman father a wo fen so manse e frɛ se omumfa ne mra hospital ho enam se ya ade ulman tena ka ni man ti wono a na bie kai door front and o tena mu na ne bayi so tena kire na
me spark car ya nam de me too fast so na me de no call hospital nti e duru hospital na me ka kire papa say on say me de me ntimi ngura ha because me ho mpe hospital ha enam wo mu nuru no me de paper ha nti me ho mpe nti de me kofie akɔhɔ akiri nti de besi bia no frɛ me me free hospital ho a me duru ofin so kokoti station na papa frɛ me say ne papa efrim na wo su nam say oh ano mensu na nyame nanim de oye na oye enti papa ni free mu wie no be na be ye bedi ni 1 week mi wo fia na papa fo e ba se eja se de ahokyira bo enti na yenko na yenko bia de no so ne yenche na yenya bi nye papa no ayie anam se o se na asempa na yenkoi ti mene makora yi ana papa we ana onua panyini baako ana yekoe yekoduru ha yewura abrewa ne dem papa ka ho onua panyini ka ho makora yi ka ho me so me ka ho ana yewura dem ho no mu a na mka che makora ne se o kwadwo kwa ha ne pagya ade no ebra na wie ya ye de bi kokuma se akosisa konane afedie makora e kwaso ade yi mu a de mu pra ko pa ne se mfifiri makora yi na mse kwadwo na ade wose eja yasane ade no na ade na de ba ye mu duduru no afedie mu ha na mse o jagro bi sa ne sikasam de eduru ha ye mfa ni agro sa no se eja entibeti matwa wo ntro afedie ahoma ye de lazy bi ene bo pono ene ye kanchi gu so se ye nyina ye kofa ade no ene abrewa no ye nyina ye anya adwene kro na wa wo be fa akire se me di mitumi efa sunsuma na honamani ekọ ade no so a me de me yere me de me ba me de miamimu enkwa na nse me de ye nyina ye nkwa ehira so kose e de ma busuan so omuni na mom se amane sa na nipa ono nso wa busuanim ni wo be free yachi ni nyina ya anya adwene kro na ono nso be kwa akoso adem bia ono nso mfa ne nkwa enhyira so na ye kan se de to so emra so se ye kwase ye kwa akocha ade no a ye koya ade trene na ye kokofa ye no enya noa enim eni ho anam se ade ano ade no wo henefa because wona na ka kire me play se me fa ade na me ni kwan se me de me nsa eka abrantie nso ye me dance ni makora ye me dance ni se abrewa ne kan me di so pepepepe bet wo free baby e ko fa ade na ba mi fie e na odi nka pie first ansana wa bakrum before nso o mo di adwuma ne bre me no na me ha da na me nyansi me fie nwie ti na me ha da oboase nti adwuma ne koso no na me tu call mi fie ho yade ne free ewura mu a ye ba no na ebeja si me fie ne ho me se mo obi amfa nwura me dem cause of abrewa na emra ode ma me no nti yemfansi ho ha na yenkanche yemfansi efie ne mfimfi ha na yenkanche ena se so ye komfo mbacho me oya adwuma na che ma ye adwuma na mfie se ni ma ye adwuma more than 6 years akom na wo fie ana kokotoy akom no de ni me fie oni je hu na akọ ani je hu mbapa bi na kire me suma se na de adwuma oh ebro be 80 bodi ma mi je bobidin bacho ndie bobidin ma mi tie mesre wa akwanya ni hosa mesre wa so bobomudin se tigare se mfan free bofo se musi se brekune unti mobodin aden enne no kra no na ekwan ni hosa ka me ba be kasa mpanyinfo ama okwan yes de na yanza wo ba me ba no me gunsa na me tukusua omuti asese ba ne be kirem se me omse me ba me nkirim so we ntwato so nti da ne be kirem simple mate me da se mi twa mo ba ba abusa se emna apa no hu so yare no o fi moja no na fu adoa no wo ye konfo wutimi dago no so hu se me kantam de nsi gwade so ebi je ma se pa yi na ko fa de no da wusu yi ba abusa ho asem sisi a
Me ko jonata so yakodin komos mega krabina ya to aso Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM live on Spiritus TV and our Kings TV Facebook Nhyira 104.5 o hwa modia na like na share no bia nya bi no be na nyina mfantu onfo and our YouTube Nhyira TV Franco Trading Enterprise, home of quality phones and computers on a corner business phones your Samsung, Nokia, Itel, Tecno, Infinix, Huawei, Alcatel, na fe XTG Apple nyina ebi ewo honom TV your satellite TV Zenix Skyward Nafe Asano, accessories, hard drive, Transcend, Toshiba, Seagate, memory card, pen drive, smartwatches, car chargers, phone chargers, and all type of phone cases and phone protectors, power bank, cable, Wi-Fi, modem, Nafe Bluetooth, branches, Bako, Asia, and also Anatomy, and in here, Adum, Babu Bazaar, Ufenako, Ajaba House, and Nafe Adum Ufenako, YFM Office. Adum Malcolm Shadimu, Prudential Bank Shadimu, Kufor Clinic Shadimu, the Chato Air KO Morocco, Ufanako MTN Office. Franco Tipetwade, if you're not Panundu, Kosi Area Nomini or Moachade Strunkua, a t-shirt, Yakshagu and Franco Kamakamapa. Franco numbers near 0245 316969, 0245 316969, 0560 684147, 0560 684147, 0501 538602, 0501 538602. Ute Ewiase Mu Nsem 104.5 FM. Yafa me gong, misaka menua kroboni ofiha. Onye mfantini, onye asantini, onye musini, onye daguma, onye grusi, onye kroboni. Woni ba ko pe. That's Rameti. You don't want to Eja boko. When you get na umpum to say. Me hu ye. Oba de na se so fo nyina hu ye. Pa boy hu ye. Yo, the kind fa doctor Ntu nchen na yisu pastor no fa bompa ye. Yo. Abusia Samra Mutie Nhyira FM pese me mu nyina ebum ne bompa. Ye wa se no kwafo eja tumi nyina eja wo mo nsaso no gie ne kumri esane. Erwade a ukasa ebemu no mo nsancheni esane ewiakete. Uma ensuto ewiakete, uma ensumba ewiakete. Umu na tumi nyina wo. Na no sori echi no uka kire se jadi sura sase tumi nyina maye. Ni bejiwe di no onyadan kwa. Ni wonyu ni no ogunufo anopai nyumre ye da see so we didn't kunimoy and then so adumti amen. Amen. Dr. Misamu Akwaba. Yeah, mudada. And also hepatitis, stroke, and I feel you from emuatu. Yes. Na emanu here wo ye papa. Maybe akwa wadina woma ayen sembebre. No kre. And now see bonina ontimi wo. Bonina ontimi wo. Mi kokro kitwam. Mi ko ba so no bre mbana ware. Wan ye na se ogide nyina. Asaja. Ota odaruma. Me no we adwuma chepa. No kre. Ebe na wo pa dia. Yemfamfo afichire. No kre. Wo secret any say. Na me secret pa any say. Minana emra na obeko nikra echi no. Omame nima miensa. Nyedike pa ya wo die. Eno se mi ba mi nana se oba bia ko aware ase efi besa afiko na awa ma na aware na se ye na o ka chem se o mumre ipo die ye na eniwo kese na ebedu emre bi ba na sa menu so na sa ifru beba ni be piepia aware mu asofo be sori na se o ye bibia wie na sa wo ma bon se na abusia no ani ji o manyama oba na omudi no ba ware mu no na aye fa won se oba be ma na we wo low sperm fa won se be ma no na ebia wanye yare no de ye oba no na fe so mu fi ase eti ma me hu se ampa ase be ba na nso no me bon pa no epepeso abedru na no ma me ba me ho no so doctor awo enti no me kru na abusia omunya ayi a metimi ko bibisi wa abusia metimi ko sase me ko asena me nsi wa no ni me ku ni ma me no ni nua no sititi me no e mana me ye de mentimi ye de enko enti bisi a me bo ma me ma ne o se tromba bi are wo nkwa na wo wa wiase e ba sa ne gini e ba sa se be ma no pia na oba ne mu ye de enshi no enti awo ya dia. In fact, who say me bree. It's me and Nama de bia da if any one touch, so would you make a one touch. That's right. One side and we paying.
wohu sa se na me tu jakwan akọ Japan nyina no wohu sa de no pe ya dia so ba bia na wo blockage ana se Ethiopian tubun kwan na asi ana so wo fibroid ana se bia wonya candidiasis ana se wanya yari candidiasis no pamu namu yari nyina bi na se ni mesisi mayi ana se bo se minimi ruashia mi ru mi shia nso no ntimi nko ebi so se mi de bia ni dan ba mesu sa babo so obeda de be chi no ni time mesu na obi di na beda ni be ma bi na be shia obi so bo wan se na di moja na ma bre no obi so oda ho na so bi pamu no a otifi pe na se bibia se moja pie ni hu ade be chi na ni message na aba ni nyina no ma hu se ade ba akopa ye spiritual huhum ne yes ade no entimi na achem haba ne ma ye di sisa ne ma nyina no kwan ena se ye nyima sa hum de no nyina ma owia na fe di one touch na ede amon ena me no be ma be otie me so no bia na awo no mu akọ ma be opanire enti hospital bia obako bia no nikobi wakọ say low sperm count ni sperm no be ma bia o sperm no e was from 120 to from 20 million to 120 million e bia obako ko check ne bia na bi nim e bo na 10 million e bo na 5 million e be bo okwa no na say issue no e ba no sperm na e ba no kora na e ba yero wish no afina ye deep brown e bo okwa na e ba kiti e ba sa na ntika bia ni wo sa se be ma no anya syphilis pen wana gonorrhea pen wakwa na ye den akoyi sa ne hunsiu no e ba sa no na oba na ye hun se sa ne ma bia ye one touch e draw ye di mo be ma no no mutafri me fi no ho ba na me di ba ye tafri tisania watoto fia wo tafri one day pe utafri be do anwumre no uspe no e be den e be fru e na oba no sunu se sa blockage no bi wo ho ana se wo fibroid ana se bia wo Ethiopian wo menstrual problem into uterus mu kwan yesi ni manyina bo menses no emayi ebu akwa dada otimi nyinsen ba busumi na busumi sia be hu aseri na asansa na chiaba enam se yare no awo mu no enfri wo sanse me bia meka se oba wude nyakobo bo no clean enta ese ukono aduane na se wan ru service river no mu no se de no enkwan a enye den and also the year aduane enye de wo so huru mu kama ti se onya edro no de huru awode mu uterus mu ye free fallopian tube ni ye free both left and right over ye free a ebe na otimi ye de enyinsen nti ye mo edro huru sane manu nyina mu ebu a obefa na se se mo ma ye me fa me so bom de mu tie mi ebi so obefa na se bo obefi bo obeko private bo yi ni manu nyina free mu afa de award no anu na nti award de ye che na onim nu eye one touch wo Jonathan Eba clinic wonu e wo Santasi Bufudu owusu ansa Johnson office of Ebenezer Johnson no a next Johnson no if no owusu ansa Johnson e ho na Jonathan Eba clinic ye wo ye no ma no ni 0244 ufra me doctor be fa no akasa kama 0244 874341 0244 874341 and 0201 99 and 55 0201 99 55 and your WhatsApp number ni pachimo mu abruchi mu mana manya mutimi frɛ your WhatsApp number no suni 0541 526001 0541 52 pacho utie churatuo 0541 526001 your WhatsApp no man suni etina nan sai awo problem kwa die meti akase so bi kwa ni adanse awo na die wo adanse die wo abusiamu enkoda de o matu mo bonsu nati kwabra nati Ibrahim nati Yusuf nati adoso bebre hey ehia nse nati ni baba di bi no da soso da no man so se na nati emu ko efri hifa emi se efi krobo so man ya nyame Nhyira ne munyam ena hepatitis B no na na wo ka wasem no hepatitis B di yi no yere ye mfa ho so wo bi moa da bia meka se wo ba bomodi asbeto vortic insu ba kwa kraba emi wadura mi fi Japan ba de be mi siamo se hepatitis B di no se afa se den se yo se den atiti se den bia meka se wo de no anso be ba wo de bomodi anso be ba
Junateba Clinic. Send a say yo biano insro, obo say yare near drum, me can say Yarebian na corner crown and nedro, Yarebian way near drew. Rudolph Mammy on Vonia Grow. I mean, also the author, know if you all can see on Vonia Grow. Rudolph Mammy, Marjun, and you mentioned Ewiase Mu Nsem. Mission will be. Oh, I couldn't feel my way. I just saw a champion in the years. Oh, doctor, I knew coming up, but the mission will be so would see me. I can't grow for you, so much Timmy will be. I take in a busham, so much. I'll send you one come a busham, can buy a memo. It is after this being the years, then cry no. Missy, Micha, I probably were a Janoa, I could say, I don't point, I can't say. When you say a second wedding, I said you point very good. Doctor, hey, doctor. Kaka, watch me. It is after this being the years, then, not a bill no for see ya, where Chica saw ya work hospitals when you have that is be. It do not that's on more, that could pay a becum, maybe I may catch the same pressure. Who that do so that could pay Ubanian stroke, there be a mechanic, and yet do a bomb, and yet do two, that could pay Ubanian stroke. Who there a year was me there, do me there, so that could pay say, when one say, if you go Jari, no down, and as we die in Damu Serrano Pano, no to me sorry bill. So I say a cost one, I say Serrano Pa, no Niger to where Chica saw ya, who said it here, Eddie, my stroke never war. It is sad after this beat, yes, I go so a view. No, what Chica saw ya, oh, phone, when you pay there, who ya, tip pie, who name your ya. I was so would say, ya, Ria Eddie Brown, a ya, Ria, Kumple, Copen, after this baby cum, but dance with to make about Junateba Clinic. For no man, Santasi Buffet do. If you come and say, bar, with Ebenezer Johnson, what do you Johnson? If you be quiet, soon or bar, if you before do, not by a Johnson when you fancy, but what dance with young Gideon Waba, who bar Senate behind one doctors who ho, and no young for necessary beer, that's a beer by you. If you are a nephew, some 1 year won't be at Transashore anyway, young, who knew would tell me, and you watching yes, a manchina, brobo, but Jonathan dear, maybe I make us and Yamasha maybe, which I jaw soon in a bushia, and yende, a face at 23 years in here. I check 23 years in, and then saying, I was a penny for, and then I during your album, what you say, it's more dear, so baba, near Mow, Yan Nema, that's a so here, Kumasa, Nagana, Heba, for you, Nakwanesi, ye, Penyesi, wa, do not own sin chain that I be a berada. And I say, if you want, do not have no more baby, Heba, Bria, ye do not sin chain. It's more dear, so baba. Do not it is a technical university. Obi a film question dear, Obi could be in school, Obi could be in a Juma, Obi could ya win, Sana Junati, bra, but 2 Pemunagasa. Never saw a radi ho, no by empire, Bonnie must say, Miss whom a Juma Bayamo, who no more ye Bayamo. It's as a Nahokwa. Because I'm like a Junat Gakami or coming chef from the dada, come a wood dada, Yenahokwa. What transmogrify? A bed wow, Moanya Wahundi, China Jacano, stroke. Stroke ya Arabia, Tiasia. But I mean, Musa, we make a Junaka stroke. Anka Tessia name ranted and common Kangu. Debbie, if you didn't, that's so quite a 2 way. That I and ya send you to Accra. If you had Jania Yedi, a Jania Yedi da. Jania Yedebia Mikasi Yedi and yet, well, a Didier yet in San Basso, name a can't come found. He said, yet. Wow, Obiko Jani Edicano, and ye chikuntumri, ye chikunsusa, Edinima be brain, ye the fried rice, Edriani way, Nima be brain, Edia to Yaquaman Yedi, Esa Adentra, ye Fawi Brofonina, because Japan, where Japan for Edriani Yedi, ni insure yenum, Nisan or Musitia, Utu say, oh my young for cry. Oh, they say, Japan say, oh, Bibenu as water. Ebinio, and then ye mamma, I could cry no more as water, I planted no more as water, I could no more as water, who can't say, is with a who could cross a crown as water near no more crossing, as ye ensure you say, ensure her by a tear gumunoa, who burn her by a tick my head, did do a benono, ye numbu, and no be area, now Parastamu, Wakofa do it, oh, no more be droda, and no be him no hospital, or so there, Drusu.
oni mu edro onye juma onye hwi so aka na mi ka sen emra ye we kurase mi maami mi na na mra oje awo no kurase fo no bo wo afum kwa na wa wo no edi na akora no ba ebo o je fufu so wo na wo akoro di wakoro dem ena obi ti se nimbebre wo ya jegu wo ena ma yarie ni nyima ba so enti mo jabru so no chewo nipa no mu kakra no be won se da kopɛ no ati ato Abrante be 35 years one year stroke. Abrante mami penyi mami be 40 years one year stroke. Ni nyina free aduane a wo say de ye di ye ni ya 5 years ni me Angels Dominion International Church ama do na bo me mra ne say akwapa no kwafo no meni Prophet Joseph Mensa me na me de Bible mu hwehwem Ghana ha me na me de hwehwem Bible aye de hwehwem no me na me de ba Ghana ha kind of cray ma obi left and right juma yesa wo ye be ma na na de be wala na ye kunu ana se e wo jede no ba na de be wala ni na wo ba ya be kire Prophet Joseph Mensa juma sam na nko yi betumi aye obi kura wa na hu bi ha no na busunya ana hu bi ntinyoma ma na nkoso wo ba Bible no be hwe ni na ma wo Awasam na your problem there. Make a chill print. We were who Ghana and our approach, ma'am. Now, Wasam, I or Dagria. What Tim and can't say. Only problem wow. A flu kuno and I say flu. Only problem. Just said the old problem one said, you say, be a woman, sir. We're traveler. So we're traveler to say, be a woman, booming says, see, there. Mean to me, sir, and your bicycle, booming said, be when they're fine. And now you are what they are to attract. So I would hear that you know who traveler. I was a only problem one. Sanya Monday, see, the Prophet Joseph Mensa may cancel no more baby. Oh, bar Prophet, Minam to me, dear, grow candy bar. Ma be a doctor say, won't be you. Will be a dear crown, Minam to me, my Prophet Joseph Mensa, who was our crying. Obuha na wasam na yo problem on ni kunu ubekome na free be man ni na ba ye be kire wo Prophet Joseph Mensa Kumasi krom ha me wetinetim tebuo mbola junction etinetim tebuo mbola junction Prophet Joseph me nko na me de Bible ye hwemu umuso bi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de hwemu de baaye me de akwa Adom TV sa umuso bi mo ye bia ye copy photocopy Kumasi ya miye juma da na benada kwa Accra wa Masama Stadium Junction Jarvis honde miye juma yawo da na memenda nkokko de Trado Salvation School onso miye juma defense kwesi ada kwa hwe akira be ye ni o le mi fe na akira be yi Psalm 91 enimo do okron ba ko we wo ka Psalm 91 go so 7 times wo de obesere bi ade wo so me say what the Srana Pani and Napani, now the Obiso when the Bonnie and Abbey, or the Fantra and Agadi. When I cheat bay you or was more become one was and we a favor oil, we need the other say, well, we are Juma, Obi Crata, some I and a day. Una sour you will be sure. What need problem be again? Some 23, what can we 7 times? And also the Sra say I was in Siana de Gacre Bunsem. What they are slow when you know some case die. We need problem be again. For Prophet Joseph Mensa telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 6041. 43 41 0244 87 43 41 0201 99 55 0201 99 55 WhatsApp 0541 52 60 01 0541 52 60 01 Icha etiefo ya daben na yedwan doctor pa chomi yejuma efi edweda ekupi memreda kwesera de yenye juma yehia ebom pa ye start ejuma anopa no nson kupi anwumre enonum ewo Kumasi anu
I'm so about me having the meetings, I was so black after him. No, because I may prosperity. Ama. The Yama said, then I may pay. The Yama, infant said, how many months? 3 months, 3 months, 4 months. Now, me and the Messi, our person will come on my phone. The can begin in the bower. No, my father the amount for capital play. Nearly papa for never play. Jam America, I quit my crime in India. The one I'm a friend, papa, number Pacajan say, what is a full week of us? It's Ninja the baby and many out. No, Obama, I say, but yes, I didn't want. You mean you can let Kadamas Dr. Joseph Mensa, I'm actually I'm so about me having the meetings, I was so black after him. No, because I may prosperity. Ama. The Yama said, then I may pay. The Yama, infant said, how many months? 3 months, 3 months, 4 months. Now, me and the Messi, our person will come on my phone. The can begin in the bower. No, my father the amount for capital play. Nearly papa for never play. Jam America, I quit my crime in India. The one I'm a friend, papa, number Pacajan say, what is a full week of us? It's Ninja the baby and many out. No, Obama, I say, but yes, I didn't want. You mean you can let Kadamas get into system and getting me chilling. There's the man away. We don't car water tank in any fans. I was so I cry. Okay. This is a shot near corner. Send my brother on the system. Even for me to see him because it was a crash when we see when you school. And to me, I said, my mama that was here. And with the uncle from you for me. In the same out of the Damasi, we put 1,500. 1,500. Hey, wow. I mean, I'll be on my cassette. What did I have? 1,500. Oh. 1,500. Oh, well, then I'm soon shroud. Now, again, no, senior, and no man process. Send the catcher, sir. I'm what do you? And you said that the apple. No, I can't tell Bible, but too many Pabla was a son who are winning. I'm passing me a yen. It's in a mission shot, and I'm not persuaded. Can teacher at her for a beer will be a woodsy, can be chill. They make a choice of one, say. It was Obiaonte prophet to save me and can. Now, what in can almost be over 2 and more portion. Now, maybe 2 and more buying. You did be so problem now. So, if America, I make a safe out of soccer craft. 2 and more non black prophet to save me and answer. Na bibi bia yinta bia edi nya bia no oba nyankopɔ bɛ nam so ma na dedi e mo nso no de so no na otumi nsuare no nyankopɔ nam so ma onso no wato se na me so wato Dr. Joseph Mensa, I'm actually I'm so about me having the meetings, I was so black after him. No, because I may prosperity. Ama. The Yama said, then I may pay. The Yama, infant said, how many months? 3 months, 4 months. 3 months, 4 months. Now, me and the Messi, our person will come on my phone. The can begin in the bower. No, my father the amount for capital play. Nearly papa for never play. Jam America, I quit my crime in India. The one I'm a friend, papa, number Pacajan say, what is a full week of us? It's Ninja the baby and many out. No, Obama, I say, but yes, I didn't want. You mean you can let Kadamas get into system and getting me chilling. There's the man away. We don't car water tank in any fans. I was so I cry. Okay. This is a shot near corner. Send my brother on the system. Even for me to see him because it was a crash when you see when you school. And to me, I said, my mama that was here. And with the uncle from you for me. In the same out of the Damasi, we put 1,500. 1,500. Hey, wow. I mean,
Abi ameka say what say ya. 1,500. Oh. 1,500. Oh, well then I'm so Nhyira. Na ade no semia eno man koso sa. So me catch yourself. I'm what do you? Ni se fe dia ko. Ni wa kwantia Bible ma tuni ma ni Pablo was sa di wa woni. Ampa so me ya yenye ni. Nti na ni so Nhyira na na bi koso a ye. Kan teacher ahwefo e bia obi a woti kan bi kire wo. They make catch us of one say. Obi a want prophet Joseph Mensa kan. Now what in kan. Omo mo ya say obi a obetu na mo akọhwe no. Na me metu na mo bae no. Me bibia so mo problem na so. Me fe America make say fi abosoka akra. Untu na mo nombla prophet Joseph Mensa na so. Na bibia yintan bia edi ne nya bia no. Oba nyankopọ be nam so mana dedi. E mo so de so no to me suere. Nyankopọ na me so ma on so no maton. Say na me so maton. Dr. Joseph Mensa ma shall fi. 4.5 FM. Miri Jausu, Mampo Kontunchi, Abu here, Kumana Waka Sibretu Kwame Gonga. Jataninie, and near ATM, Ewiase Mu Nsem so Montente Erade Aquai. Live on Spiritus TV and Afe Kings TV, Oko YouTuber and Short TV, Facebook and Show 104.5 FM. Mi producer, Nana Ajay Ampofo Etamachi, Manim Tintiso, Aye Agoro. Ogoronia Bakope. On also attention, Odifo Joseph Mensa, one the benefit of Israel. It is a good so purifano sanctifano, the Babylon Safaman Sako, ne Fakudi Juma. Yakamum, Ewiase Mu Nsem 104.5 FM. Don't reach it at Facebook Live and you done. Yakupon Shapa, I'm saying, I'll tell you, girl. Unya Yama Gorobiwati. Don't reach it, and so Elfia. Jumaku also as in Bruja, Breswa, you better say near Tande, who dear caught in the Bameka, Bonongo Chia, Yamodiani, Jonat, Akodi, and Como, and then also diagnosed hepatitis, stroke, and Afe, Yafrumua Atuo, Yabet diagnosed, and then you may, and Zamba Bako Mienza, near Bubu home, na Odifo Joseph Mensa, at the Babo no Kafono, a diagnosis near Hundukrana, in 10. Babo no can hope for the Conifa, near Canon for the Ababinkum, Manocra Daddy, in 10. And some no bear shit. Okay, Sikako be good be Hunsem, a bear fiasse, a hurry pa. Sikako, I'm go to your name, Sikako, and I say a bobicake. Now, one I could in ho, now you never diagnose. In some names, you was a branch of Bakufia, or Casana Fionzu, Mamma, Bemansu, Nansu Atinisio. Odifo Joseph Mensa Umakaba. Yeah, Joe. What if one pump to say? Yamiadom, baby. I was your phone now. Yamiadom. That oboa de nasi. Sebonivian si. Oh, Bonivian. Yami ayadie. Ogoronia bakupe. Ogoromakaba. Kumasi boni bi mejo so eburu. Bema no. Na me bondi ka sam no. Wo bema mu. Bema di bema. Mi tin so kranya me hwene. Ogoromakaba. Mejo so o ya ngoje. So e rasta. Izo na ya bingi buafo. So e rasta. Na ya bingi so so kawasa me wasa wa be. Na ya bingi. Yes, what to say. So you do what now. If I never bring you buffalo, yes, what to say. I'm going to dance it. That's buffalo. Sabako, Adum Nhyira. Birthday boy, now I'm pumped to say. Adum so am. No tight. Me kwabu. So be ahoye. Nyame adum. Eda obo ade na se. Friends of Kosi buafo be ahoye. No be ahoye na jama to say won wa hunu kura na hwene ne tidi obo hu. Cha. Okay. I'm person wo hwa wo. Obema. Obema. E kan bema. Yana jama nso ada na bi asiama me. Okay. Na bi. Yeah. I know friend. But mama mienu. E ma saying na mema saying. Oba ba ko bema ba ko. Pia, jumuri atu din Ewiase Mu Nsem yade awutie. Patchan. E yade abo na sebe ye din nsem ne nya nto ne mi pa bi mfa. Oh, se mudi nsem hu na nke na enwume nka so me ma ha. Medase. Na asoro be na akọ. Me patcho me call the Church of Pentecost. Bible nie, Quran nie, kosua ha. De hin na menyi mfa mawo.
Epacho yi Bible no say aso be kan no kre. Yi Bible no mame. Bible. Epacho. Ewiase no kofa kozua o. David da. Chia asofo nwumre na kofa kozua watu asensan. Chia asofo nwumre. Epacho me chia me sofo Emmanuel Aboade Akon. Ane me president elder. Elder Job ane na pamfo ane ni obasisi ayi. Yo me da say. Ensem ya chanso ya bobo ho a. Nti me mo akonya bon tofa na fe nto aso. Wiase manyine ti o kasa. Epacho mefa mofidi kesi so na mo amankasa mama me akonya no machia mo esan se okọ obi fie ne se onyewa omo akonya ntena so enu nti mo nso mama me sa akonya no mechia mo achia atiefo nyina madofo no anyina ifacho ane asemu so eno kwete de na wo kan ya tena so abobo no bebrebe na ne ekosi nyina no se ye pe enhwehwemu nti ana ama ya ba edi kan bai na opanyi wusu aka se oyale ontumi ma ya wada obeba ya wada nso dri ofre se ontumi ma nti nana jeyi sikapa efre se so oyare ontumi ma nti o se juada nti ne so eyamade na nana jeyi adaroma o sa fre se yemra eni se de kaguma ya de ba bedru ye nana jeyi no asa kan se yemra nti e ba enene se ti ha nhwehwemu nti ene ne dua ye danso asa ewa pase ye diagnose sa odi for Joseph Mensa the Bible no kwafo no e diagnose sa te si akopium se sika akọ na sika akọ me pa cho ai sika akọ ai aye gold na mkotu ye sa na ojidi ekire wo sa okay mate nipa on kotu gold na owo he me pa cho woni opanyin wisu nana enso ofie ha ai na mensanka aye na nansam ni nkomo kakra ansani atuaso opeja mu de me fa ntuaso power specialist herbal clinic yade bia last stop anyone aso edu ha yade bia na tiagira massage physiotherapy na nyina wonye bi enu ba ko be se de ho na badwa so ase omodi akofi na use bi na ebo antentem de kan herbal powder and a mixture a boost immune system no e kenya nkwamo ma agira na so pa efi na kwei so be kenya nkwamo a boost immune system na me ba cho herbal powder and a mixture na e bia awie pe yo cough care herbal mixture wa bo watch kuku keke me see COVID-19 dear him tiuni excuse bia one we na go for taxi trot ukobo ase kuku ke obi asie adwene jaw na fe nko ateken mo nwa agiraka because na COVID-19 amoni akoje cough care herbal mixture a free power specialist herbal clinic Jirika jiri aye Don Rich Adamfo Jirika jiri Don Rich hu no salute no sanse ema o janso se ponko ma o janso se train chuku chaka chu ema o janso se mahi ye twa blocks no na ne epanyan be ma oni yekodu hum be ma najo fon be ma simijo so wo branie herbal powder wonum wie na onya kofka ka ho a na fo de jirika jiri eje tuato goddess obi ahia bi pamoni akoji bi watin tentem be boapa edo ya malabes ni tonic ensuo toto gates emu be choki entontom ebe doso me pa chaba nsa 0244 na enwumre na nse na mentiapo meti ha nyina sisi akra no tafra entontom na ayo entontom awe me papa aye pa some you bie some ne aduane bie di meti nyina ya miya tafra me pe asem no mu no kore ne wiase manyina hunu se abrantie yi asem odi atom so no kure bie won bia ene o se mo ne dedi mame tiao mitio ma asem nyina ne se abrantie onana a kire misika akọ ba bia hye e ma ye nyina ye ka gum ye koi e ko fa ade no ya mfa nsi mi fie ade ne si o mu fie tamuson se ye ko ne yakwa akofa ade no na yache na obi afa ne dia ye koya ade na ye kokofa ye no ade no nya noa ade na chenji akoye netie yensu ye bo po de to ade no so ye koye po na ye boye no ya sane po no abrantie se me ana maba ne dem onana dem anadu 12:30 to 1 ene makora yi abewi ade no na sama abrante ndi atomi so no menti ase da nti misire mpanimfo wo ha se nhwehwe mu bie wo mbia se ye me ene makora ne ko abrewai edem ekofa ade no a bible no kwafo no I'm ready say on kire me se ye me a on kire me se nya me anso a
na nipa okwa ade no ho a okofa ade na o makosisa netie foforo enda aguma eda YouTube Facebook no ba bia no brante agumi hu fi se ohume anadwo 12:31 mene makora yi enso mente ase timase munyina mesa makwaba ya ja opani abrante odi kan kasa no na boss bo sanetie so call them ho adwo 12:30 na uko tabri sika akọ no yes mene makora yi na mko fire yes onani ehun asema da wakan wa ha no ase ohun me Mesho, haye me pacho. Waso da niko su ehun. Waso ohun me. Sanana wunie. Yes. Unu atabiska akọ na akọ no. Yes. Wampa wawi. Dabi. Ono so amampie oso. Dabi. Ankasa hina ade kro. Dabi. Tomade ko wie. Mo. Dechi no ko boss bo. Sanity. Na kaka timans wodi nse. Won fa good. O ma me kosua sisi akora. Won ko pagya good bia. O ma me kosua sisi akora. Nipa ofi ho yesen. Efie hene. Amu fie ho no. Ba chom tumi nkyere. Obura hoda. Ewura hoda. Wodi agro ofie hoda. Me ni agro hoda. Samrante ofie ho. Madam fu bia ni fie ho. Mrante ofie ho. Madam fu bia ni fie ho. Mrante ofie ho. Madam fu bia ni fie ho. Mrante ofie ho. Mrante de me ntumi nkyere se o mu ofie ho ana o mu ni fie ho. Abrante we pe na menim no. Ene odana no. Do kasa yi. Amuko na ni wo mo. Yes. Na abrewa anya mfa sika akọ no adwuma enhia wo nsa no. Na fie na odi agro ho. Da bida. Ngura ho da. Na menim abrante kura da. Bunum se le fie otizie. Da bida. Na ni abrewa nim komo. Da bida na menim abrewa. Kwa ba na afa so hu abrewa. Akwan ya me fa so me hu abrewa e papa ye otitere ho yi. Ono na ekwaji adwuma nde bae. Ana ekwaye adwuma no. Akwan ya me fa so amede hu no. Okwaji abrewa adwuma nde brewo. Sa. Na okwaji ba na woni abrewa nkodi nkomo. Mene abrewa mene wo mu dinka di nkomo. Abrewa yi ne ba. Opanyin baako. Ono so onimfom. Nti wo yi no, one ne bai e ma omo ba me fie. E ma yehwehwem. E ma me kire ba bi ade ne wo nyina. E ma abrewa ne gimitum se ampa. Me mini ne pa metum aboa no. Osu abrewa ka kire o se, na ko na ko pagya de ne fa brɛ me. Sanse me ne kro so ka kire o. Na me pagya ma me mfa me nsa. Enka me mfa ma ne nana no. Ene ne ba no no mo mfa na ade. Osu so chances si wadwum a di ntina amsu se wo na akɔfa ade no. Se misusu ma adwene mu dia. Enam me no kware die nti. Ene adwuma mitumi ye Nyankopɔn de tumi ama me. Enu nti ena abrewa ne so hu me oji mituma a osoma me ma me kɔfa ade nde bae. Chadene mu ko si yo no. Mu di nse ka ntam gu so. Yes. Enam so mo bi afrim. Sa. Nipa afrim o ye hwan. Eye abrante ne papa. Aye nyina ye papa no. Wo be una ogina hobi. Na me ho pa. O ka di ntia. Ba me fie. Starting no asem ne ba aboboba no. E hyase free anadwo 2 o'clock. Me wo fie na papa ne frɛ me phone anadwo. Me fie ho nso nyamianim no kure ne service no. MTN no service ne ma. Gisetigu anavoda. Ntimbi wo ho ana papa no me hu ne number anadwo no. Ana me ka kire me wife say ulma na efre no na dai. Ana o say o peke ne bia na asem aba. Ana me peke call na asema opanyin ne ka ofun so an say ja wa ma miwu. Na me say ulma wo say ewu sam de enka ne sa na dai wo say ja wo de bomodian ne bra. Na me dimrika me tu ka anadwo bre no. Me de me bakotoa ene me yere ene etu ka na ye koye ye koduru fie ho a papa na na furu ado yi anam so olman na dai wose eja hwemme furu na ete se twene a isi manim ye o na menim de enti a akobasa anam so olman wo de twaso na menko fie nkopa aduro emfa mraw ampa me de wose ye oyo ekofie ekopa aduro me kofa atochi ko huram ko tia haban e de komano Mia na me pusa haban no. Ya machako. Mami je kwenti. Mami Mami Eura mempe rof me ka kire wo kasa man kasa. Mesho. Abodam.
Hey, hey, mommy, don't be afraid of what you go. Mommy, just pray to you. Mommy, all right, good. Mommy, tell him. Mommy, tell him. All right. Mommy, Links Sumbia, Line say Sita, Halni, High, Chocodilla, Zumbe, Line so ho, say Sansun, going to Chicoy, Mani Kumanana, Jayusu, Silai, tweet, some beer for me. And when the meeting de bia, hoy. That's Samity, channel for you, Madame Samuti, Ewiase Mu Nsem, Nhyira 104.5 FM, live on Spiritus TV, and Afro Kings TV, YouTube and Nhyira TV, Facebook and Nhyira 104.5 FM. Media Jauzu, Nampo Kuntunchi, Abu here Kumanana, Waka Sibriti Uba, Kwame Gong, Jatani Nye, Odifo Joseph Mensa Elha, Babo no Kafo, no Chan Humfed, Ekunifa, Nejan Humfed, Abengum, Manokra Daddy, 10. Kosibu for Sansna Ogoronso Ewoha Ipudusa Nana Ajay Ampofo Don Richie na dia ko Facebook live Epacho aye sika ko honsem Chinwa Shroba ho Nana ususu akotu good no Wadema busuafo wakantam adinsi aguso good na yira Ede ho sobo ebo no Ede ho ntansa nyina so ano eni abriye papa Osimpo anwumre oba ha no wa ngunsa ntukosua kananum amanama ni bewumpa yegusu diagnose na me samo kwaba ya ofani saboko yankopon dawro ma yo mi buza se wo ya comfort ai wo ya dwuma mfiensia wo di suma hodo be se 80 adi wotwe na ye adwuma abra opani no adawusu no na fu ahye no na sia tatai ofi moja no aba wadwum se betu mba se ade am yeye na nya opani ba wadwum za ba cho dawe adan na membusai na umusai yes ubusa mu ba cho asem ni si ye no owie ye no mebusa bia na menya message bia se me kwa me gonga madinsia kantem guso se obia enko ho ise nyina ya adwen na mna ofi mo jase ne fu ado asa no asem ni si me kase kwa me gong ma me obusa nanom bedi ma se opani de sako kadi amwadwenem ba cho me mo amama dwenem adan yenti amama dwenem no na me susu bone mam papa no udi se kantam ne disense no opani ne yare me din se kantam ne di be 3 months musu miensa yes na amwadwenem nanu man kase hu asum se usuei ade no opani ne sakoka e ba cho ni amno ankasa ni wuo na chie no ena me ka name abosum 80 obi ankasa hu asum se osu je ye opani ne sakoka good no ba cha ni wuo na chie no name me ka se me de susu bone ma papa abosum 80 ba ko kura ankasa hu asum ba cha ni wuo na chie no ena me ka kire omo ene omo kofa ade ni nyina se asem no de se me ka se me ame ka no ha didi ebewo mu no ebe ya kutu abi owusu ye musa ne se abosum 80 ba ko kura ntia na so ankasa jeye na opani no sika akon makofa mpa cha ena me kire mu ba no amo akasa ti musa akosa no ya no mi mu de mansusu bone ba ko kura ankasa hu asum wa meso dae mpa cha de bi ene no mo deda ne enti su se de ne ku opani no mi mu de ewuo na chie no ene ye ko sofo bi ho osusu se de ne ku opani no me de mi susu de metu anamon wo ye konfo ni hu ade waso ti asem pa bete no nko ade ni wuo de me ntimi ntena ha osu yamina mane nyona yamina because ni wuo na chi no yetu anamon ye nyina ye nya gidie tu anamon ekọ abusa because me abusa no man ko no wo ho mpa cho de onko bi fufro gene pm ye ko ye no ye ko to ye bra panyi sofo baako me de na minim ne da nti ye ne papa we ne ko ya no se asema mo de bae ne nyina no me ma mo nkasa na minim na godu na kum nipa no o man fa de na ma
wo anase nipa ade no won ho no foforo be sa to aso no pani na wu no pani na firim enam se sofo wasema wo kan ade twetwe maso kakra o omo nyina ni no kan sa semo yi no na papa we wo ho hwane ko bi me papa we ana papa ba ko nso wo abontene ho no se good na akum nipa sofo no ka kire me plain o ka kire mu nyina na se o ka kire wo ye nyina se good na akum nipa se good na akum nipa omote no na akum papa no omote na ede ne de ho so boy bo mpacho afade ye kire sofo no kire mu awie ema obo nipa no a omokofa papa we ne o papa no ekofa no eko bia ade no so omko yi ade no omunyina te omunyina no ote ho ye nyina ye tete ho omanyia no obi anyia no omanka hwe ye yakwa abusa in fact me de me mete ye no me ye obi a me kokko ben me pa enti be ka kire me ho se Ewrade ene maboso mama botere efri se ebia na firi die firi sanse omunyina te mpacho papa yo te ho de na akire yese wo na wusu wonu afa go ka kire me se sofo no ka kire ye nyina ye se papa no kofo obi a ye frɛ no wusu ene o makofa ade no na ade ne kum papa no obi a ye frɛ no wusu obi a ye frɛ no wusu owa busuanum a owa busuanum mo oyo obi a wonim no me pacho me nim no da obo owusu no omu se sa owusu no woni ena me obo owusu na mse na se me ye frɛ mo owusu o ena o se da bi nya wa na o makofa obi ene wako bia de nso no mo yi ade no ese nipa ni na akofa gold no ba jo say ese nipa ni na akofa gold no no so according to sofo no so mo ye 3 makofa de no nipa 3 akoton edi ene o makofa de no so mo koton ye so mo ye nde ye o de bintu nti o so ni hu bibia mpacha asema abosuma de watwa no mo ye aduma asema me ka asasi so o ka abosuma de watwa no mo ye aduma ene bible say o so ma me nka nje wa no ko se na musa o ka abosuma de watwa no mo ye aduma me ka ni nyina me nka ma wa ka fa so me ka abosuma me ne wo mo ye aduma mo ye sen o mo me ne wo mo nya aduma nyina kwa mo ye sen o si 80 more than 80 o ka mo nyina 9 me ka ane o mo me ne wo mo nya aduma nyina 9 ka bible say unimu he minimu he me da say sorry na fe opani on the kotu go no trans na musa ne kusa odi for Samuel Power Ministry o si headquarters ene na so e mo ne atwe no o hwe onsem na o kansam hodo kirew nyeja ho kra ne wiase esum ka bi shownia ne shroba ne shrodamfo odi for Samuel say twe no for headquarters o si no power anyo o si musa say awari sem koye adwuma sem koye o to de ento obi tata wo tete e sunsum wana o e firi ba na say bontisuni twen tentem me for na be hunu what else counseling aye adwoda ekosi mneda anapodo nse fa kosi awia no miensa no asori so oh Ajaba family house Kumasi mentia traffic light up na be hu odi for Samuel ayini nkodi ahia e ba cho pusa homani ne nkasa nyumna nsa no wako e wo 0504 588 454 0504 588 454 and 0278 40 5519 0578 40 5519 I care about center akofa enu ahodo ba jaswa badwuma pa emienu paroni bam the wonder bam na me kan fama wo siyade udenchen wachi ka se wachi bramu joint pain baby ayoya akonya accident we pra baby nsuo totoi edan hodi tete uhia paroni bam the wonder bam no rheumatism betuasie afi tipaye asrobi uhia paroni bam badwuma se magic Healthcare ointment mo tumi afubrum pimples ayefu ho na me say kruchi am fair was sancho edwiba na ntema pro uro socks you na krama de ko now they are saying ko dey socks me go krama de ko ka se kawuro ya ko dey healthcare ointment ni be sie o baby paroni bam ni healthcare ointment na me kan for amawo you do to enko I care about center about Jesu abenkro ona be hu mo dey apusa hu ye 0243 038 035
989 0243 038 898 sorry 898 0243 035 898 Moniaco Colinac have me Asafu Misty BT Royal yeah to pretty baby Akamika shop herbal shop who do also Paroni Bam Donda Bam no and have a healthcare on man Palogo Bitters Yanka Sensa we be in to a so be a modern one should be safe yatao no na so smelly good tasty good no hangover my mema hoden modri show the form e ma apia tete esanso da form boko ni boda form e bia otimi di she Obaniako Akyankruma winning ways be a ton sabia okay obi ana John Brown ko asi Palogo Bitters na hear him no na hear him the no na me hear be Toby na numbi meboa for 020 8183 018 020 83 0244 620 294 0244 620 294 Palogo Bitters, Katu, Adu, Konakoti, Drew, Wapa. India spiritual doctor, I said, Makopi, India, or Bojima, Papa, or Bojima. And you may also mean Dagonoso, Miakatana anatomy, Netia see, Netribano. Unamun samno mpacha koda wontumi nante ana wontumi nkasa enkuda otuasie umawu ne so be stop no kra oda no adwonso na de nkoda ya adwonso no na e wa opani yade kono ntuasie de wontumi nyina so ana se yentumi nchiro yie bema bia ona miensa wudi mi nante wiade ba kona nte najo na najo de no se enya adwuma India sebra no mo gonoria ne de kan bia na wotuasie wona so ye sunsumu ware mi sembi wonu ma na sunsumu nsem kona onsia no promise and fail and sanum galam say for me and America no monko pese obandon kwa na se be man don kwa India sebra no mo antentem obadwuma papa hwe anim na for dance mo di kire ho badwuru ye pa no asa no edi ama wa hinima kokobin 18 mu oboase kwa so enami kan and India ningo manyumle was 0240 553682 0240 553682 0208 297 825 0208 297 825 ofro kokobeka so besi 18 ha kwanim tintin so obense ne billboard so a nipansa awiedem kama ana busa obi a do beko India so na kwaje free plus Dominion herbal powder mo twena bedru jaso Dominion powder de obi a de atum kokra be say powder way ye mi hunsu bi da Dominion a bedme papa a boostu nkwamwa no mo na so papa me a makadio ye adwuma ye mo je dia fusan ye so say hypertension say stroke you be managing kama na powder way be born some dia mano chance minimum the crowd for there na sa powder way so prostate basa honom ya spinal cord diagnose impu coronavirus we dia himi omodia na sa powder we bia no anu we Dominion herbal powder no may come from obi o asase so Omodia come misty benyabi no wato afi Nhyira afemfie ya benyabi no wato apidan frediments dani herbal ebi pharmacy PVs Nhyira FM ha top high herbal and also so e wato so S-Line Junction Princess Drug Lane and also so benyabi kofi and Rose in Cancer Pharmacy Rebecca just say two pretty baby Dominion bodia obi say yes pardon Martinenka and so to bu dwaso baby the fina ko modi an ko jibin tentem awo herbal shop and so Abrepo Junction Rebecca and Robert drugstore and so Foricrum Santase Abraham K Manu drugstore and so Antwerp Crum sorry no pa now the 1 teaspoon teacup with tribute no panimre where we bejina so pemi for 020 994 9215 020 994 9215 and 0543 158 195 0543 158 195 Dominion herbal powder, your number one food supplement for daily vitality. Abrante Mokwaba. Yeah. If you know if you deep for Joseph Mensah Adagonoso. Ati saying Nyamiadom. Nana kasa wati nina. Samo kan nina wati. Kinina na sika akoni ya numuko yen hwehwemu. Mipacho wadaroma. Ukobi. Mipacho wadaroma. Kama uko yen hwehwemu no ukobi. Mipacho mankobi. Hwane kobi. Mipacho enu de
minimum ko wa musa mepacho David unya ntie so makɔ nhwɛmu mepacho no de nanso wa musa umunam ho so umunam unya ntie so makɔ nhwehwɛmu mepacho ai menya ntie so makɔ nhwehwɛmu wane bɔ amane mankobi wane bɔ amane mepacho me brothers yi mu ana wanu akoye ameka mu nsɛm kyerɛ mepacho me no mampemu asɛm antie adan esan sabre no sika akɔ ayira mepacho ɔmɔkɔ nhwehwɛmu unyo no maka kyerɛ sɛ akɔ nhwehwɛmu aba umusa sɛ tisan mepacho sabre no wo se ahonhum nyinaa se me ana mafa ade bema mepacho ko sam busa ɔnyɛ ho ansa na ade ma me no unyo no maka kyerɛ sɛ ɔmakɔ nhwehwɛmu aba ntisa mepacho ka obusa mu nsɛm mepacho me musem ade no wa musa mepacho so mu nyinaa se me na mafa ade no ntomu bema sika akɔ ayira yakɔ mu nhwehwɛmu yɛbɔ amaneɛ sɛ ade na ayira no yakɔ nhwehwɛmu wa musa mu asɛm mepacho me musem ade no wa musa nti a me musem ne sɛ me mi ofie ano no se ade no me na ahonhum nyinaa se me mafa hɔne ka kyerɛ wo mepacho opanyini wusu ene ka sa asɛm no bɛkyerɛ me na mabere wate hɔ me kwa me gonga metie yi mepacho nyawo opanyini me kwa me metie yi ayira ade ayira yɛ hwehwɛm ɔmakɔ nhwehwɛmu aba na me ni hobi yɛbɔ me soboɔ sɛ me no mafa ɔmakɔ nhwehwɛmu aba ana me nkɔ busa sɛ ade na mokɔ hwɛ kɔsi sɛn ampa sɛ akɔpiem sɛ me kwa me no mafa ka me busa mepacho anu na me ka sɛ ɛba saa no ɛyɛ me brɛ yɛ otiwe ne me bra baako ɛyɛ omu na sɛ ɔpanyin wusu se me na ahonhum nyinaa se bɛma ibusa sɛ edika de wo so bɔ ai asɛm kɔ ɛsa nhwehwɛmu no ai dika kyerɛ sɛ wo no afa de no asɛm kɔ nhwehwɛmu nti sa mepacho omu kɔ nhwehwɛmu no me o man kan kyerɛ me ti asɛm ne ye me tie pa yɛde ho so bɔ nyinaa bɔ asɛm kɔ ɛsa nhwehwɛmu no nti sa ai na ɔbaa no musa sɛ ade no yɛkɔɛ no ampa sɛ me no mafa ade no ɛkɔpiem sɛ me no mafa ade na wo musa mepacho sɛ omu no ka omu an kan kyerɛ me sɛ me na mafa ade no asɛm ɔkɛ menti ase o na wusu abɔ so bɔ so no afa ade no mepacho ɔmakɔ nhwehwɛmu aba nhwehwɛmu no mkɔɛ baa no wa musa sɛ ɛkɔsi sɛn ampa sɛ ɛkɔpiem sɛ me no mafa ade no me anka bɛbusa mepacho me musa na sɛ ɛho hia anu na me ka sɛ so na de asɛ no baa nti sa mepacho me na me na sɛ ɛho hia mepacho ho hia me pa na musa sɛ mokɔɛ no ampa sɛ ɛkɔpiem sɛ me no mafa ade no mepacho anu na me nka no ana boys yi wa musa mu asɛm ɛfa me sɛ wa musa mu asɛm na sɛ ɛho nkɔmɔ nyinaa wote mepacho wote ne nyinaa mepacho me mampa musa enti mamfa madwene ankɔ hɔ anu na wadawro ma me ka sɛ ɛyɛ omu na nti ɛna mu fa me ade me kɔ sɔfo bi hɔ sɛ ɔka sɛ me bɛtena sɛ ɔbɛwura adɛm hɔ anadwo 12:30 kɔsi wa me hu no mo de me kɔ sɔfo no hɔ no ana sɔfo no se ɔpanyin no ɔkɔtu adeɛ no ɔne na kora ne bɛfae anadwo 12:30 to 1 ana ɔbɛfa adeɛ no memmadimani hu na hwan na obi bɛwura ne dɛm afa na adeɛ no wɔhu no nka nkyɛn sɛ korɔ kɔ sɔfo bi hɔ mefa atwa papa yi ɛne bla baako ne papa ɛno nso wankɔ bi ɛno deɛ me ɛna mekyerɛ sɛ ɔmu sɛ ɛno nso wankɔ bi mefa atwa na mekyerɛ sɛ ɛno ɛyɛ ɔmu na mekɔ bi mamu akasa mama na wosu akasa ɛsɛ mbusa akosa no ɔyɛ na ɔme wae mate wadaroma ɛno nso wokɔ bi mefa atwa me ne wode mekɔɛ wokɔ bi mekɔ bi nsɛm nyinaa woteyɛ metee nokorɛ sɛ woka sɛ wode woni hunu na wusu sɛ na akɔda akɔfa gold no mepakyɛ sɔfo no ne ka kyerɛ yɛyɛ sɛ ɔpanyini wusu deɛ ɔkɔyɛ adeɛ no ɔne na koraa na akɔfa adeɛ no 12:30 to 1 wogyidi mepakyɛ megyidi ɛsiane sɛ ɔma de me kɔɔyɛ no wogyidiɛ megyidi dɔmde ka kɔ nhwom ne woanyɛ ani mepakyɛ hɔ no deɛ memankɔ bi nti mebusa wote saa nsɛm no bɛma tititi meserɛ sɛbesɛbɛ yɛnya nkɔda ne ɛtea ɛnokorɛ fɛde deɛ ma ɔna ɛtie dwumadi no nyinaa ɛne mabɛdwafo ɛne ɔdifoɔ tea anka mɛma ha on the first place menim yie sɛ nhwɛmu mde ka kɔɛ no wotee na mu woanyɛ ani maanyɛ ani wotee metee na woanyɛ ani maanyɛ ani
Nemo biamo ko asofo no ka chem say na wusu na akoda na gofa na ogidi. Megidi. Nje na ogidi. Metwa cho anu de se mi mani we esimu bi. Ne ze wo ko no betwa ndro. Omo so ne me ko ye no. Omo so enes. Ne ze omo a omo di kan ko ba na ombeka mu nsem kire no. Omo boa. Metwa cho se man ko bi nti mi kwa se megidi. Nti se mo ka chere no wa nya ni. Ma nya ni. Adan. Se man ko bi. Nipa na wuye no de no. Ne papa no. Wa papa. Mi ame. Ona chim wo. Ona chim e wo me. Usu se de ne ku no. Ifa cho enye sika no eniku no. Usu se de ne ku no. Enye sika no eniku no. Usu se de ne ku no. Ebra na yetu anamo ni nyina no. Na onte akọ. Usu se de ne ku no. Ifa cho ni de mi nim ya de kura eku. Na fushei. Ifa cho ne fushei. Na so tata ye. Ni na so tata. Ofi moja. Ifa cho ebra obi free mo. Ofi moja. Ai. Na usu se okantam dinsi good no so se obi amfa ne nsanka ise mu nyina ya adwen ba kwa nsema bie so. Wonim sa asem we. Minim. Wonim pa. Minim. Wonim pa. Minim. O pa ye boni dia. Ifa cho bia mo ni dia. Ana oyo panti na onyini. Oh. Ega tira kan se megidi. Wo ye me papa. Se yidi se onyini se opa ne ko faade no. Ifa cho de bi. Adan. Se ye bo dua egu bibi so. Na obi ekofa anase enya nipa no a. Ye bosom na ye de ne bo dua no na se ye bo dua ne bo ni din no. Ye ma ono no bosom no ekfre se me ana me chi nipa no ko kofa di we sei ana me. Ona ma bosom ne fre. Me fa to aye nipa no kom sa bosom no. Waka che ne komfo no se sika no papa ya wuyi anamo we na wuzu ebo dua na ogina ho. Me fa to me gina mi na me so ade no. Obo ne sei. Obo ne se ade na ye de akofa abisi wo no. Se obi a onim no be anibrefo no san ye nyina ye ho no akofa ade no. Nafu enhye. Nafu enhye. Ana se bibi enya no. Ana me papa de enso no se na me kan. Se ye dua no eninya anu a enka ye ntumi fa yen san so no enkunkusie no. Kaje se ya ye no ho amamle. Mate yen fan kokko ho. Abranta ni kotu good no so transfer na kakra na femi ko Odifo Joseph Mensa ho. Ne fa part no so entoa so. Uche Ewiase Mu Nsem e Nhyira 104.5 FM. Sikako hunjinya so na bai. Udi agura. Ida sembeba. Good ye won sembebre. Don't say better something that go no so. Citolax mixture and capsules. Also betimi ate be say 10 kg 1 month pe. Tifina ko akesi abroso. Sade adore na uyewu a ka Citolax mixture and capsules. So betipa kama pa. Aya number 1 natural slimming and cholesterol reduction medicine with no side effects. Malaria mixture and also can say ko enko what heya what enkwanche heya malaria shrono koko against malaria no challenger malaria mixture I don't know Desdang mixture Desdang menstrual pain ebetu asie ready mixture and capsules and so am I white atiti mu hia bi wate onum wie na hunto wie like I say I'm ready for my man. FB Melta mixture fibroid issue no koko menstrual problems no infertility ovarian cyst uhia FB Melta mixture gel dankwa so biamra doctors na biye pa onimde o yarisem obi anto america no nko gel dankwa herbal 9cc no o door to door and social so on WhatsApp line here 0275 142 456 0275 142 456 and come on off Kanashi Amankwa Blocks Factory actually open Kumasi almost Sushan show Ben Lizzie Hotel. And no, Mamodian Colinak, Misty, Apidank, Danny Farmer, Fedimens, BT Royal, also Ewo, Dr. Mensa, Kabika Sobia, Pharmacy Bia, Dra, Budinsa, Kwame Gong, the 2 Apitan, here been 10 number 0501 434971 0501 434971. Odifo back on for Yebi Ajia, Suen Makopi, Osibidiagro, Queen's Park, Sansika Kaka, Yantam, Watudi, Queen's Park, Osibidi. Next 3 minutes nanum kakra wa bredo eno che na suko bre so jose ni panye wosani wo hwedi panim asumo pia fo so bia amra baye bi tata obusuanum chinyo hwa ba obusuan se godu hunsensem imbra no ndago no so tentem no mpani masibre e dia asem na nam asuko na tojo osini pansa ni panye ntosani a bo hwedi panim da biara da
ɛsɛ obi amra no ndago no so man credit do to ade ento wa isem ko yebe bi titi wa tata pamodi na tube ntentem sika na beso buso aja se bra guna saman na sio kabna soje emwa ina manie 0243 134 535 0243 134 535 the WhatsApp line here 0557 667510 0557 667510 ajia yebi asuano Dr. Mensa Herbal Clinic yade bia oso ano apenu yi free honom nyadia obrabra so tu ase wonsene so yade bia de coach ko brema wanto yade ankasa unya yaresa yade na ehoho na abesue wo esieko na oyi friso ntenteme ka se Dr. Mensa trance timani mapɛ ofie pɛ mani be din komo sesi ani atoa sika akɔ ensem no so akofa on number 1 retentive memory powder abadwaso koda hia empani hia yesu wa mwangum ade kura na hwe phone ye kura wo ye mi nose mask ye wo na nsu ne kura na hwehwe wadwe na nse ayi week pa akwara na bon wo si akwara na bon wunya ma no samenk anguma bia ne ho ponko nguma kusie nguma wado nguma wotwe nguma jata nguma ofi nguma obebo nguma papa samenk retmem retentive memory powder numero 1 Kumasi Kochi Obosi Kwaso Honorable Dr. Mensa in the money 0245 958 768 0245 958 768 Dr. Mensa Mwakwaba Aja usu meja usu aburu. Akra hwan feredo. Meda asipi. Fi besa pepe. Enyasam. Amofoda so ginam. Se de bia ye ka se enwa ohunu no ho so hwe a. E no yini dane topi. Ane enokre. Da no meduru asante bekwae na maba we bi ne nam bi de ma na jo be se du ba kon. No mo na mudam na na ju se mia nsu ato apetia me foma ye nwunu se mo ye da mo se ye kwapre na baba ko bi de wo de enwa bi be kire me se enwa Sudan da enwa mu Sudan da pa enti enwa pa na ato ne bo ase ada bridge ase ya kesisa no se mpanifo se se bi enwa hwe ne husu ya oda atopi sanity doc me sama kwa ba eja usumeje osu abu se abusu nyina ho ye ho adawro ma busu nyina ho ye sentence na doso hospital bubruja sisi ade Ghana ha de kamia se heba for de de ne sentence doso ye Dr. Mensa Herbal dinti ne se ne fata se bo ashoye beja yarisa sanity aja usu doc ma men fanchi akese ma watiefo nyina nwumre pia eni kasem ne eni gisem ne se eduru ene edwada no anwumre sei na bibiri na ate Dr. Mensa nka na ye ni gisem chese obi yale bi ba obi so na se nipa no ochinia na onya ba bi mfa nka o de ma membra fom pa kakrakra chese obi nyamane ana asem tu obi na enipa na asem ato no ohu se asem na ato no de obetimi atwitwaje ne nko an ne lawyer oda lawyer no nko ho adwene ne woni tim okay because unya asem da na de make wan hwa won tie ase se asem be bebale wana asem be yan okumu a di kan oda wona enti enna nkofo hwa nkromo ne ade no wani gusu saa na de achi kire se wanya mane wanya sem saa na yale ba obi so ye no yale timi betra obi so na aye ne koda na wodwene ho anopa dwene ho awi adwene ho anwumere wodan so na wo saa adwene because yale na be yae no enu nti se obi yale bi na se yale no ha se aye no kukurumi koto afa yale na onya solution bia na one day what Dr. Wanda nka na so oba be gina yale sa na ho asem na ye he ugina ba bia no woka ugina ba bia no woka lawyer bi boa obi na em sa kwa Prophet Joseph Mensa masole fieni nse brebi mesi meye mede me Bible mu akwankyere tumi manipa bra bosesa emanipa eyeye do ba ya me yes akwan ne ma wo no emble nko ebeble but one kasa so wo professor Kamu nsem kakra ta chao bia no ho akye no a o peye die bia no omra Prophet Mensa ho baya oye bibi kakra ma no nyam ho se dwade ne ekoso oba nso na toy ne bi ade strasa
na ɛyɛ meska bansa meba ne ska nkita me kora meska kita me na etumra odifo gye ma ho ka sɛ obaya ama me ma mpofa nkoye de aka no de be so on so oye ma me kama ese ska na ba asisi ano ye chen first ni bebre ntobi an ho ha no o che ye nante pa anante ya anante ya to ska de bebre gwa ma o se o de ambre ko bi kura abra mi o se me mfa bibi kakra ntonsio no na ebisa ba se ma me de bia ya me ka cho se wan kasa ba be chama de se o kai a o ka se first me ka kire o kai wa ka sa sa kai na me se banko ade me we nfi da ampa na me tie na ya o de ambre kakra abra mi eye that's it ma me eye ni aso ebe nya me fere so eja dabi eye because enye nipa yina na o be ya de be mo mpom be kai o bacha me das ya me sunshira na ade na ugusu no ebe koso sahwe me ka kire o nese se hia efre ni hia aho kire bi me bi moda o pa fa se be bia nsuo nka that's ebi mba o life mu bi ko se o de be amenya adom sa nso da bi ya bas do a me we nsuo da mate ka na me de me ka ade ba that's Prophet Joseph Mensa ma sole fie ni nsa bre bi Messi meye me de me Bible ma kwankyere tumi manipa bra bosesa emanipa eyeye do ba ya me yes akwan ne ma wo no eble nko ebeble but one kasa so professor Kamu Nsem kakra pacho bia no ho ache no a opeye die bia no omra prophet Mensa ho ba ya oye bibi kakra ma no nyam ho se dwadie no ekoso obanso na toy ni bi ade strasa na eye meska bansa meba ne ska nkita me kora meska kita me na etumra odifo gye ma ho ka se obaya ama me ma mpofa nkoye de aka no de be so on so oye ma me kama ese ska na ba asisi ano ye chen first ni bebre ntobi an ho ha no o che ye nante pa anante ya to ska de bebre gwa ma o se o de ambre ko bi kura abra mi o se me mfa bibi kakra ntonsio no na ebisa ba se ma me de bia ya me ka cho se wan kasa ba be chama de se o kai a o ka se first me ka kire o kai wa ka sa sa kai na me se banko ade me we nfi da ampa na me tie na ya o de ambre kakra abra mi eye that's it ma me eye ni aso ebe nya me fere so eja dabi eye because enye nipa yina na obe ya de be mo mpom be kai o bacha me das ya me sunshira na ade na ugusu no ebe koso sahwe me ka kire o nese se hia efre ni hia aho kire bi me bi moda o pa fa se be bia nsuo nka that's ebi mba o life mu bi ko se o de be amenya adom sa nso da bi ya ba tigu anavoda ntimbi wo ho ana papa no mihu ne number na adwo no ana me ka kire me wife say uluma na efre no na dai ana o se o peki e ne bia na asema ba ana me peki call na asema opanyin ne ka ofun so an say ja wa ma miwu na me say uluma wu say ewu sam de enka ne sa na dai wo se ja wo de bomodian ne bra na me dimrika me tu ka anadwo bre no me de me bakotoa ene me yere ene tu ka na ye koye ye koduru fie ho a papa na na furu ado yi ana me so olman na dai wo se ja hwemme furu na ete se twene a isi manim ye o na menim de enti a akobasa ana me so olman wo de twaso na me nkofie nkopa aduro emfa mraw ampa me de wo se ye oyo ekofie ekopa aduro me kofa torch ko huram ko tia haban e de komano mia na me posa haban no e de man no me de bi sra no no de bi nso edwale what a word huni ba ti ofre me no papa bo maba so se aduro na me de man edwale na adwo ne de ne ho to no a otimi dai ne nti me nkoso a ma me mpa no na me pa na obewu ana me se oluma wuo sam de e ya yi firim because omra ni nyanso afi a ye bedi de no na odi wuo na adai enti na wo kasa no se jan de mehunu no mewu na am se
nti ɛno nkonko da awia 12 o'clock me wo ha na wasa frem say eja ade na sa bo anam se ba na say wase mafuru na sai doa na afikura de metintasu a na adane moja ntasu nkoa ne efie nkoa na mefie na behwe eja mafi moja penturo over you nti mesrewa ba bia obi eja mpa me emre me na wo bra me a mewu na me se tu ka na me koye nti wapanyin ni fie amangudua bi si ho me koye na meje akonya na metena se wo na ono ananti free dem na obai obai na mzulman ande ma ko so idi ulma me nti ase na wo free ya na ye kase no me bre waduru maduri wo so hu ato na den na still na wo free ya na ye kase a wo se fi muje wo so di ageti titi no de nsa abo na furu ni pam what a word huni valley ti wo bom sa na me ye ma hye me misi ulma jai wo se eja mewu ana mzu bewu sei wo se eja mewu o ana mzu ulma ewu sam de nka kra na nyame emre no ensoma se ukọ nti wodi e me se kofi akofa duro e de abrew me sa kofie ekofa duro e de bre no me de bre no de sraye no wo sa frem se ateko that was Sunday me sa wo hon ma awie anopa around 10 to 11 me wo han wo frem se eja sese de aye dene nti bra na me say tu ka na me koy na ne bayi e wo ho na me say ano o se ja de uluma ye ni o na me say yo nya me beye afedie ye titi wonu ma na me say da bi se de ade ne kɔ no ade ne ye kase dodo na papa na sa afiboja paint rover ni biem na me say no ulman bibi koso na monka bibi enkyere me nya sa wo bewu o na me de me kan sei what a word huni valley se me kro na fawaso eben me what a word huni valley that time no so na me de na beto me hall e wo me fie nti me baaye no ye me de ne ba fie no no ntimi ntena akonwam sei timi hwa na man na tete na e mawre ho na mjulman so hwe na huhuro de wa da taisi so ha na hana de no wo se eja na me dase ene wo woro ne top ene wo da taisi so ntimi na faako omunu koto ha na waba ha na omuna koto anam sulman wo de nya abotere na nya mebeye na meka se ya akere no anti meti wona na menya ne meti ni bi e wo masum se fa ni firi fie ha eko na anya sa asem ebeto timeti ne no an masum ya me china am se no ulman yen kontie ya se ye pie na na am se papa ise roman father a wo fin so manse e frɛ se omumfa ne mra hospital ho enam se ya ade ulman tena ka ni man ti wono a na bie kai door front and o tena mu na ne bel so tena kire na me spark ka ya nam de me tu fa so na me de no call hospital nti eduru hospital na me ka kire papa say on say me de me ntimi ngura ha because me hompe hospital ha enam wo mu nuru no me de paper ha ni nti me hompe nti wodi e me kofie akohwa akiri nti wodi de besie bia no frɛ me men free hospital ho a me duru ofin so kokoti station ena papa frɛ me sɛ ne papa efrim na wo su na me sɛ oh ano mensu na nyame nanim de oye ena oye enti papa ni free mu wie no be na ye bedi ne 1 week me wo fia na papa fo ba sɛ eja se de ahokyera bo enti ena yenko na yenkonko bia de no so ne yenche na yenya binya papa no ayie anam se o se na asempa ena yenkwai ti mene makora yi ana papa we ena onua panyini baako ena yekoye yekoduru ha ye wura abrewa ne dem papa ka ho onua panyini ka ho makora yi ka ho me so me ka ho ena ye wura dem ho ye wura dem ho no mo a na mka che makora ne se o kwadwo kwa ha ne pejade no ebra na wie ya ye de bi kokumase akosisa konane ye konane afedie makura ekoso ade yi mu a de mu pra ko pani se mfifiri makura yi na mse kwadwo na ade wose eja ya sane ade no na ade na de ba ye mu duduru no afedie mu ha
I'm so Jagrobisa and Sika some dear. It drew high and fend Yagrosa. No, say, Aja, and Tibetima Chauntro. Afedia, Ahuma, ya de lazy bee, and the ball pono, and your country goose who say Yenina, your cofa diano, any abrewano, Yenina, ya nya do the crop. Now, wow, be fair, chili, say me to me. A first soon suma now who namoni, a quad dianosua, made me yere, made me ba, made me mimu, enqua, and answered me the Yenina yanqua. Ishiraso kuse, at the Mabusian Sumuni. Ne mom, say Amanasa, ne nipa, or no so wabusianim, no be free at Chinian and I now do a cro. No, don't so back was a dim bia, or no some fanenqua, in Shiraso. Near can't say the torso. And Merasoin, say a quasi a quack or chadi and noir, ye koya, at the train in a cocoa fire, no, and ya noir, and nim. And new hot. And I'm saying, sir, I know. I didn't know what Hennefa because when I catch me play, say, me fa dear, me new quine, some of them and sa, eka. A brandy you me dancing, Macra me dancing, sabre one kind. Me di so pepe, bet, free baby a cofa DNA bar, me fee, and I didn't care first. And sana, wabakroom. Before so, my dear Jumani Bremeno, na me had a name yancy me fee me. Tina me ha dan obwase nti adwuma ne koso no ana me tu call me fie ho yade ne free ewura mu ha ye ba no na ebeja si me fie no ho me se mo obi amfa nwura me dem cause of abrewa no emra ode ma me no nti yemfa nsi ho ha na yen kanche yemfa nsi efie no mfimfi ha na yen kanche na so you come for mba cho me we adwuma na che ma ye adwuma na mfie se ni ma ye adwuma more than 6 years akom na wo fie ana kokotoy akom no de ni me fie woni je hu na akọ ani je hu mbapa bi na kire me suma se na de adwuma oh ebro be 80 bodi ma mi je bobidin ba to ndi bobidin ma mi je mesra wa akwanya ni hosa mesra so bobomdin se tigare se mfam free bofo se musi se brekune unti bobodin aden enne no kra no na ekwan ni hosa ka me ba be kasa But ma kwan yes de na yanza wo ba me ba no me gunsa na me tukusua o mo ti ase se ba na be kirem se me o mo se me ba me nkirem so we ntwato so ndi na be kirem simple mate me da ase mi twa mo ba ba busa se emna apa no hu so yar no o fi moja no na fu adoa no wo ye konfo wutimi dago no so hu se me kantam de nsi gwade so ebi je ma se ba pay na ko fa di no da wusu na busa ho asem sia me ko jonata so yakodin komos mega kabina yato aso Ewiase Mu Nsem so Nhyira 104.5 FM live on Spiritus TV and our Kings TV Facebook Nhyira 104.5 o hwa modia na like na share no bia nya bi no be na nyina mfantu yonfo and our YouTube Nhyira TV Franco Trading Enterprise, home of quality phones and computers on a corner okay business phones your Samsung, Nokia, Itel, Tecno, Infinix, Huawei, Alcatel, na fe XTG Apple nyina ebi ewo honom TV, your satellite TV, Zenix, Skyward Nafi, Asano, accessories, hard drive, Transcend, Toshiba. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb him and I said, Aquapano Quafon, many. Prophet Joseph Mensa, when I'm a Bible Mushim, Ghana, I'm a Jishim, Bible, I had the Shishan, and I'm the Bagana. A kind of crack, mouth being left and right. Jumaya Sawi, Bemana and the Bewan and the Yukunu, and I said, we didn't know a banana in the Bewan. Ni now buy a bachelor of Prophet Joseph Mensa. A Jumasam name could ye be to Naya, who be crowd and behind when the bush him, and now whom been to your mamma and Cosso, who buy a Bible and battery. Yeah, Brantia was why, me bacho Debbie, and you what? Bacho Debbie, then I you, me bacho and bofom. What you two are then? Bacho, Utu Sikako, Bacho, would do anything, me bacho. Who go down? Me bacho, oh, me da. Bacho, whom be that by me, who are me. Who's so much? Me bacho Debbie. Dear Cosunina, but you hula balloon as what? Me bacho man, what that mamate. Who's just a good one after?
oh me de mentimi mo bi akwa do say we na afa na we na afa amko enhwemu ukobi me ba cho an me ko bi de di kan no me ba cho me ko bi ense mo ka nyina wote me ba cho me wote de na usuka na no kre sanse no pie ho me ba cho wo musa pepepe se opani no nipa minu bi na yaka na afa gold no o se nipa miensa opani ne ka ho miensa me ba cho an opani na fu hye no wa mo nipa titru bi ana nipa bribi edin se nipa so machine fa na se nipa so machine fa o ka se gold na kum nipa me ba cho an o se yakum obi e wa busu na so man fa ma de a do beto so beba gold na kum obi me ba cho e wa busu anum abusu anum ho na wi me ba cho oluma na ene ko ye adwuma no eni di dwuma die no ene frame obi an ubio me ba cho da bi obi awu abusu anum okay o ma busu am so obi awu di a minim ba de minim to na de nipa ne kan se obi awu abusu anum me ba cho an na so ma gold na akum obi no kre na so o ma fa ma de a de o to so be de nyame so no kre na wo kan me ba cho an o kan me ba cho ma o tv me ba cho an abranta ne ka sai no opani na wafrim no ne ba no onim no me ba cho an minim no odi ane no me ba cho nyame hwe no onsam de mo kan nyina ono onyini aso onyini se na akum ni papa sa papa no yare kwarada on na kana asam di nti ugidi se sa sika akọ ne kum papa no no me ye de to asam no so no ye de to scan so no se de ne bana anim se no me se ne kan go scan so no sa pepepe nti na kum papa no eso na afa sa o abusu anim na uzu na afa gold no davi na uzu a o ma boy ko se me monye kanana sa no mo kan ko do mo de boy monye na uzu nye kanana se mo twantro atumfutra gu ani be ba cho davi bo ba cho davi sorry na uzu trans na musa ko se na me ko di for Joseph Mensa on sisi a no ye za nhwe mo no ke se de part 1 part 2 to aso na so asem ohia pa te no na sorry so na me sa mo akwa ba ya panyi wa kan ta madin se bodia gu gold no so yes ai papa na afrim yenu mi se odi ensuo bi suma bi busumi bodua se ade da hoyi do ne sabeka oni kan so fa na ofri mu a se ya mamra ni amane a afiri ntumi sie bibi sa si ba chao me de se ubusa me no bibi sa si ubusa me no me ka kire wo se bibi sa si ye me de nyame na me se papa no wodi busum be na bodua no mpa chao me ma mfa busum bia na bodua o kan sam ne san me se ade a yakofa bai abrewa yi se me ni kwan se me de me nsa eka me fa me mfa ma ne nana no na wo mfa na ade emre no ampa me de me beduru me fie ho no nana me ba yentwa ntia ubodia me domain na to so e duaba na no me no me wo ka se na funhye sa na tie anu kwa na kai me se nipa ye nyina ya anya adwen koro na wo be fa chire na ono kwa esika pese minkuminya ako bia de no so yi ade na free mu no se mia me de me yere me de me ma wadi kaka wo ka se na funhye me de man ka se na funhye bet da bi se si ha no me ba playback no wo ka se nipa kro no na funhye wo kan se obusa me no obusa me no okay enipa no ene be kan sisi anya me no da bi da wo ka sa no wo kan se nipa kro na funhye yete me pa cha enipa no a obusa ne sisi ya no bema before che o kasa no o boss ade no o si nipa kro na funhye o kan se ne bible obi ati ofie ha bible se boni kum boni fo nti o kan se na funhye me do meto so o do meto so yes ese funu makosi bi anye omo enya wona chepa na fa ade no pa mi no e kan ho akoto ade na di nanso wi o ma fa akosi bibia nsi anya wona de baby e wo no de obi entimi fa ne nsansa ntim fa sika akọ me do nyankopon ka bible wa asase me da se ani abosom me da se yan fa kokọ odi for Joseph Mensa me mo akọ ba odi for nampum bibi aboko ye ko so nyina wate mate entinyu ahyew ayabufuo mabọ ne sika betmesim edi awuwu ne nam odi bible no kwafo no aye adwuma che benefit of Israel adin sagu so e purify e sanctify seko na fakodi djuma adan sembi se asie odi for se na aka no na nhwem no so ye ne sen etio yo de di kan no de se ye ne se mehwe se ya mpasa ade no mutu na e gold ana miti odi for so ene na ese di kan se hu se ye gold ampa no mutu ye de a ne ya hwe be akofa
nti deɛ ɔhɔ no nti for the country mai sɛ ade na mkotu ye no sika akɔ ɛno ne the first major problem adeɛ ne yɛ gold ampa ansa na yɛtumi akɔ na akɔ ado na akɔ the country no ne ntwa homra your friend say wodi ne de sɛn jawusu the gold no ɛyɛ ne deɛ no so Dominic yɛpɛsɛ hu sɛ gold na jawusu kotu ye no abɛrɛwa no kyerɛ me abɛrɛwa no friend sɛn ubusa no ɔne nana no bɛka ona na friend sɛn gold na afia mansa kyerɛ jawusu na otu ye no ɛyɛ gold ampa emra mi senifa enye gold enko benkum 10 oh simple enye gold odi fo atina mkotu ye no bible no kwafo se enye sika akọ so se emra won senifa ba won senifa me pacho Michelle ana oni benkum na nifa na bia ko benkum na nifa Michelle eba chawo me pacho adwuma na asem so ye ka no owusu opanyini owusu ye ginyamedi owusu untumi mfa asem na meto me so abra owusu me de no kura na ye madwuma owusu opanyini me se fani de ma wona etie dwumadie ni abadwafo atwa hye ofia okay what you say me das na nipa ne se enye good owusu bible ne se enye good owusu but nipa de se ade e kofa ade e good owusu aden I'm sorry what's happening for ofia ana unya abutre sabe wiase ti asemwe sabe se entonton besi u ba bia e de abutre ne ku no so nim min kan say se entonton besi u ntohwe sabe o hwa so a e de abutre ne ku no so nim sa ana unya abutre ye twa ho ba wo te Ewiase Mu Nsem ye fa me gong Asuo kwabenasi je kan yampa wasi onipa nye asuo wubuonie enunti ukasa tie konfo ya bia sanya owu ana ya nimguase konfo ya bi onfa nyamidin emapo ono ayum me pacho na mbo fom ututu ade no mbacho an utu sika akọ mbacho an odi wani hu yi me pacho an hu go da hu me pacho an me hu hu bi da pacho me hu bi da ba me hu uso mu hwe me pacho da bi de ko so nyina boni be se hula balu nyina so ate me pacho ma wadawro mate uzu se gold no na afa oh we de mentimi mo bi akwadu se we na afa na we na afa amko enhwemu ukobi me pacho an me ko bi de di kan no me pacho me ko bi enso mo kan nyina wote me pacho me wote de na usu kan na no kre sanse no pie ho me pacho wo musa pepepe se opani no nipa minu bi na ya kan na afa gold no o se nipa miensa opani ne ka ho miensa me pacho an opani na fuhye no o mo nipa titru bi ana nipa bribi edin se nipa so machine fa na se nipa so machine fa o ka se gold na kum nipa me pacho an o se yakum bi e wa busuan na so man fa amade a do beto so beba gold na kum bi me pacho e wa busuanum abusuanum ho na wi me pacho oluma na ene ko ye adwuma no eni di dwumadie no ene frame obi an ubiu me pacho da bi obi ewu abusuanum okay o babusuanum so obi ewu dia minim adem ni to na de nipa ne kan se obi ewu abusuanum me pacho an na so gold na akum obi no kre na so o man fa amade a do to so be de nyame so no kre na wo kan me pacho an okay me pacho ma OTB me pacho an abranta ni ne kasa no opani na wafim no ne ba no onim no me pacho an minim no odi ene no me pacho nyam hwe no onsam de mo kan nyina no onyini aso onyini tena akum ni papa sa papa no yare kwarada on na kan asam di nti ugidi se sa sika akọ ne kum papa no no me ye de to asam no so no ye de to scan so no se de ne bana anim se no me se ne kan go scan so no sa pepepe nti na kum papa no so on na afa sa awa busu anim na uzu na afa gold no davi na uzu a o ma boy ko se me munye kana na sa no mo kan ko do mo de boy munye na uzu nye kana na sam twantro atumfutra agu ni be ba cho davi bo bia sa nim ba cho davi sorry na uzu trans na musa ko sana me ko di for Joseph Mensa on sisi a na o ye za nhwe mo no kese de part 1 ni part 2 trans na so asem ohia pa te no na sorry so na me sam akwa ba ya penyi what can tell me din se bodu agu gold no so yes ai ai papa na afrim de nim se
sɛ wode nsuo bi suma bi bosomi bodua sɛ adeɛ da hɔ yi dɔde ne nsa bɛka ɔne kwan so ɔfa na ofiri mu a sɛ yɛ amammerɛ ne amanne a ɛfiri yɛntumi nsie bibi sɛ asi baakyɛw medeɛ sɛ wobusa me no bibi sɛ asi wobusa me no meka kyerɛ wo sɛ bibi sɛ asi yɛ medeɛ ɛnyɛ me na mese papa no wode bosom bɛ na bodua no mpaakyɛw memamfa bosom bia ne bodua woka nsɛm ne sɛn mese adeɛ a yɛakɔfa aba yi abrɛwa yi sɛ meni kwan sɛ mede me nsa ɛka mefa a memfa ma ne nana no na wɔmfa no adeɛ ɛmmerɛ no ampa mede mebɛduru me fie hɔ no nana meba yɛntwa ntia wobɔdua medome na ɛtoo soɔ ɛyɛ duaba na anome ɛyɛ nome woka sɛ nafu nhyɛ saa ne teɛ ɛno nkwa na akae mese nipa a yɛn nyinaa yɛanya adwen korɔ na wɔbɛfa akyire na ɔno nkwa yɛ sika pɛsɛ menkuminya akɔ bia adeɛ no so yi adeɛ no firi mu no sɛ me a mede me yere mede me ma wadi kaka woka sɛ nafu nhyɛ medeɛ manka sɛ nafu nhyɛ bet dabi sɛ si ha no meba playback no woka sɛ nipa korɔ no nafu nhyɛ wokae sɛ wobusa me no wobusa me no wokae nipa no ɛna bɛka sisi anyɛ me no dabi da wokasa no wokae sɛ nipa korɔ no nafu nhyɛ yɛtei mepakyɛw nipa no a wobusa no sisi a no bɛma before wokasa no wobɔɔ saa de no wo sɛ nipa korɔ no nafu nhyɛ wokae sɛne bible obi ate ofie ha bible sɛ bɔne kum bɔnefoɔ nti wokae sɛ nafu nhyɛ medome to so wodome to so yes ɛsɛ funuma kɔsɛ biribi anyɛ wɔ mo ɛnyɛ wo na kyɛ pa na afa ade no nipa mmienu ɛka no wakɔtɔ ade no adi nanso wie ma fa no akɔsie biribi ansi anyɛ wo no deɛ baabi a wɔ no deɛ obi ntimi mfa ne nsansa ntimi fa sika akɔ medo nyankopɔn ka bible wɔ asase meda ase ɛne abosom meda ase yɛmfa nkokɔ odifo Joseph mensa me mu akɔ aba odifo na mpom bibi abɔkɔ deɛ ɛkɔ so nyinaa wate mate ɛnti niwahyew ɛyɛ abufuo mmabɔ ne nsika bɛtumi asim ɛde awuowu ne nam wode bible nokwafo no ɛyɛ adwuma kyɛ bonifita of Israel ade ne nsa gu so purify sanctify sɛ kɔ na fa kɔdi dwuma ɛbra nsɛm bi sɛ asie odifo sɛ na aka no na nhwɛm no nso yɛ ne sɛn ɛtiɛ yo deɛ di kan no deɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ mɛhwɛ sɛ yɛampa sɛ adeɛ no mutu na yɛ gold anaa miti odifo so ɛne na ɛsɛ yɛdi kan hwɛ sɛ yɛhu sɛ yɛ gold ampa na ɔmutu yɛ deɛ a ne yɛahwɛ baabi akɔfa nti deɛ ɔhɔ no no nti odifo di ka hwɛ mai sɛ ade na mukɔtuyɛ no ɛsika akɔ ɛne ne the first major problem adeɛ ne yɛ gold ampa ansa na yɛtumi akɔ na akɔ ado na akɔ di ka hwɛ no ne yɛntwa ɛhomra yɛfrɛ no sɛn wodi ne de sɛn jawusu deɛ gold no ɛyɛ ne deɛ no so Dominic yɛpɛ sɛ ɛhu sɛ gold na jawusu kɔtuyɛ no abɛrɛwa no kyerɛ me abɛrɛwa no yɛfrɛ no sɛn wobusa no ɔne nana no bɛka wona na yɛfrɛ no sɛn gold na afia mansa kyerɛ jawusu na ɔtuyɛ no ɛyɛ gold ampa ɛmra me sɛ nifa ɛnyɛ gold ɛnkɔ bɛnkum ten oh ɛnyɛ gold odifo ade na mukɔtuyɛ no bible no kwafo sɛ ɛnyɛ sika akɔ sɛ wo sɛ ɛmra wo nsɛ nifa aba wo nsɛ nifa mepatɔ mesrɛw ane wonim benkum na ne nifa baabi akɔ benkum na nifa mesrɛw ɛbakyɛw mepatɛw adwuma no a asɛm yɛ yɛka no owusu ɔpanyini owusu yɛyɛ gye nyamedi o owusu wontumi mfa asɛm na mɛto me so abra owusu mede nokorɛ na ɛyɛ madwuma owusu ɔpanyin mese fani deɛ ma wɔn a yɛtie dwumadie yi ne abadwafo atwa hyɛ ofia wate aseɛ meda na nipa ne sɛ ɛnyɛ good owusu bible ne sɛ ɛnyɛ good owusu but nipa ne sɛ adeɛ ɛkɔfa ɛde yɛ good owusu adan I'm sorry wọ́n mpanimfo ofia ana wonya abotrɛ sɛbe wiase ti asɛm wei sɛbe sɛ ntontom bɛsi wo baa bi a ɛde abotrɛ ne ku no sɛ wonim menka ne sɛ ntontom bɛsi wo ntɔhwɛ sɛbe wohwewa so a ɛde abotrɛ ne ku no sɛ wonim saa adena wonya abotrɛ yɛtwa ho ba wotie wiase mu nsɛm yɛfa me gong Asio kwa bena sije kayampa wasio nipa nye
victory kunde be si ofie pa odi for Elijah Poku sadini ni nkomo e was 055 00733395 055 00733395 0240 967757 0240 967757 Aquantio Herbal Center on Makodre one akofa Aquantio Herbal mixture edi abaso bia numbi malaria tete wo stomach upset oyemo sanfro onum na atio also therefore menstrual pain typhoid nina amoni akope Aquantio Herbal mixture Aquantio Herbal care mixture enonso odepo atuase gonorrhea syphilis nimpamia de hodo uhi Aquantio Herbal care mixture Aquantio Herbal co mixture co womneze koko mankani pramoja obanto pada oni na eche ngwasi akwaba omodi akope Aquantio Herbal co mixture oni yo wisi a transmogrify uhi bi baba wontimi nyina so manpower prakope oni Aquantio Herbal co mixture rheumatism transmogrify no Aquantio Herbal clinic ewo labor runabout asafo enabehuom enu ebieto enu bia kumasi afana nyina ye tu apete okwa abodin benya bi no anom bi na gina na so preko pe odifo Joseph Mensa misa makwaba Joso odifo yentu anhwemu no so e okay yo onsu tie nyina no puse gidi ase ya hwe nsu agu no so yes menka se hompo dem ba chense yes abufu ewom nyabotre me mesha nyabotre odi fantu akomo no so essential hade no sika ko ana se eye ko bribi ya pese ehun se ade na owusu kotu ye no maame no nidin design maame efia mansa gold na owusu efia mankwa gold na owusu kotu maano no eyampa se gold gold ampa no owusu tu ye no Embra mi seni fa enye go da enko benkum 10 Sese odifo Joseph Mensa dago no so me pacho owusu adan na pese se dwumadi ayi me pacho madika ka che se tie se hwem na odifo ye no se onyi ntuma bia pese ekobia na ebedi wachini wako bia pese ekobia ebedi wachini wako ya me nso ma ready se meko okay bia pese ekobia ebedi wachini wako nti yedi pacho jama odifo nye jama odifo yensa musa we ye opani na fushe na sitata ya ofi moja owu ye no ade na mukotu ye no ene ku no amo friend say opani friend say e pese hu se jakojo wo na owu ye no eye good no mukotu ye no ene ku no emra mi senifa nya no enko benkum 10 odifo Joseph Mensa se papa anya ne ku no odifo yensa musa papa no ne wuo na owu ye no eye duabo bi ne ku no na se ne kra wuo e pese hu se wo some friends jakojo ni wuo na owu ye no eye hunhun mu ade emra mi senifa nya hunhun mu ade enko benkum odifo Joseph Mensa se papa no enye hunhun mu ade a yare bi no yare kaka wodi free mu odifo adena omukotu ye no senye gold a eye abusuan nipa na ye kude kopaja ade no a onum se gold a okudie na se menhwe se maame na mpase wo gold ana okay ewo sa ekura ho okay maame ne onana ne din maame efia mansa akwapa no kwafo epese hu se maame no gold ewo na sase ne so emra misani fa oni gold a enko benkum 10 okay ase maamene ewo good ewo asase ne so maamene ewo good asase ne so papa ne ye mesamo abuche mesamo ozu mesamo kwazi gwa for mesamo yamfani diomo wana 80 na nyumre impa bocho mesamo mimpese memo bia epiabon mesamo enye obi anim sem mesamo abuche odi fensa musa ade no makofa na anya goda na nso mo de ba fie sa de ko na mo de ba fie no eye abusom nipa na ekode ko fa ade no epese hu se ade na owusu ekotu no mo de ba fie no owusu se onte ne ho ase opese hu se ade na ebusuam nipa na akwa fa ade no embra misani fa obi ankofa ya enko benkum 10 Odi for Joseph Mensa se obia enkofa bia ewo
abusuanum obia mesamo owusu menka se owusu menka se ade no kra anya noa Thursday akofa ade de ba ye no anya no na wo ma ye so no owusu tieme metie opa mesi odifo Joseph Mensah wawie Jombia se won tiase a ebi apese ko bia no yebeko what you say no woni abosom ba ko adiwotwe na ye adwuma wontimi mfansa ngufom enkanche ye se nanom de ade ato so ensa de me de ngufom kra me ntimi nkanche o sa ana wontimi nkanche me na one e so wo ba fia nwumre open so a so de o bible ne di owusu enti opa owusu wo ba fia nwumre nanom ma kwan na so wo de nsa gufom tu ko suanse na wo ma yenhwe se me den sa gu form e frisi ya bench na ha ko ye no me den sa gu form ana me fan se ngwa wotimi a kire we because good no masa e bia se do ka na wo ka se body masa bafo o microphone madum no aduma na ye no wo ni wo bi o bafo ade na ye show o tv ni so no kwasi bafo o microphone madum no kwasi bafo o microphone madum no se kasa ni sai o microphone madum no mimpese be he mesamo kwasi buafo o microphone madum no ese wo kasa gudem ha mesro yemfa nkoko mesro o microphone madum no kwasi buafo Nesben aye susundru a wonu abusu afo mu hia bie e ba chomode afi na koi mediwe mo ho a aye Nesben susundru na ese monom yo nkoda de aye nsuo na yo mpani for the tablet te fi na ko hye no so se mo pensundru anom na abusu amanya ahoden a e ba cho Nesben onom ya nse e hye susu nyina ase jure be akoda oni mfie dumienu a eman bi Nesben susundru na make for them wo wona distributor to apeti aye NS chemist e bi eton enobian pharmacy bi akwa ase Nesben susundru ena me hia agbeve herbal hospital agbekofa mona soap and mona cream abe jaso agbeve fever agbeve tonic and also wo hia bi and afi agbeve balm and not know agbeve herbal hospital kosa ho ya de mona soap mesamo mona soap mona cleanse body nyina pampa body nyina yiri nyina free ho ama ho jo say from pampa body nyina transmogrify nyina ma wo ye fresh say ye kaka wure mpompo basa ohia mona soap rashes bia na be hia say mona cream and so pampa body say free motrom say free hin say free baby ohia bi e ma no mo hia bi pa modi ankope mona cream be siesie mo ma fe utimi so ay smooth afubrom agbeve fever malaria show kra Bebe fever, just a one. Malaria show no. Usho no kokoko. Agbeve tonic, mon moto so motimi atibia di menstrual pain. Na fe ubu nsansi papa. Moja ntimi flow ye koko mankania adokro na nsa yise omi ne nsa no wodidi anemic by anemic ohia agbeve tonic moja dia frusani ye papa agbeve bam yemfa massage yemfa ntwetwe de chi ho ndende mpompo nyina yiri nyina free osisi ya de wachiri kase wachiri bem ohia agbeve bam agbeve herbal hospital ya de bia modia sa ya de afri ho o prostate basa se diabetes pressure hypertension typhoid low libido nyina so ko agbeve herbal hospital ne bo antentem Mama no need the same. Mama need the same. Mama efia mansa. Good na owusu efia mankwa good na owusu kotuma ano no. Eyam pase good good ampa no owusu tuye no. Emra me sani fa enye good enko benkum 10. Say odifo Joseph Mensah dago no so me pacho owusu adan na pese se dwumadi ayi me pacho madika ka chawo se tie se nhwem na odifo ye no se onyi ntuma bia pese ko bia na ebedi wachi no akọ bia pese ko bia ebedi wachi no akọ me nso ma ready se meko bia pese ko bia ebedi wachi no akọ nti ye din pacho jama odifo ye adwuma odifo ye nsa musa we ye opani na fuhye na sitata ya ofi moja owu ye no ade na mkotu ye no ene ku no amo friend say opani friend say e pese hu say jakojo wo na owu ye no good no mkotu ye no ene ku no emra me senifa nya no enko benkum 10
Odifo Joseph Mensa se papa no anya ne ku no. Odifo yensa mu se papa no ne wuo na wuye no e duabo bi ne ku no na se ne kra wuo. Pepese hu se wo some friends en. Ejakojo ne wuo no wuye no. Eye hunhu mu ade. Embra me se ne fa nye hunhu mu ade enko benkum. Odifo Joseph Mensa se papa no anya hunhu mu ade a yare bi no yare kaka wodi free mu. Odifo adena omukotu ye no senye gold a eye abusuan nipa na ye kude kopagya ade no a onum se gold a okudie na se me hwe se maame na mpase o gold ana. Okay. Ewo sa ekura ho. Okay. Maame o maame o nana ne din. Maame efia mansa akwapa no kwafo epese hu se maame no gold. Ewo na sase ne so. Embra mi se ni fa oni gold a enko benkum 10. Okay. Ase maame ne ewo good ewo asase ne so. Maame ne good asase ne so. Man papa ne ye Mr. Abuche. Mr. Kwasi gwa for Mr. Yem fani diomo 180 na nyumre. Mpa bocho. Mr. Mimpese memo obia epiabon Mr. Enye obia nimsem Mr. Abuche. Odifo yensa mu sai ade no mokofa na anya goda na nso mo de ade abafie sa de ko na mo de ba fie no eye abusom nipa na ekode ekofa ade no epese hu se ade na owusu ekotu no mo de ba fie no owusu se onte ne ho ase opese hu se ade na ebusuam nipa na akwa kofa ade no embra misani fa obi ankofa ya enko benkum 10. Odifo Joseph Mensa se obia enkofa ibia ewo abusuanu obia mesamo owusu menka se ade no kra nya noa Fezi akofa ade de ba ye no nya no na wo ma ye so no owusu tieme metio pa mesi Odifo Joseph Mensa wawie Jombia se won tiasia ebi apese ko bia no yebeko what you say no woni abosom ba ko adiwotwe na ye adwuma wontimi mfansa ngu fom enkanche ye se nanom de ade ato so ensa de me de fom kra me ntimi kanche o sa ana wontimi kanche me na onye open so ba fia nwumre open so a so de bible ne di owusu enti opa owusu ba fia nwumre nanom a ma kwan na so de nsa gu fom tu ko suanta na wo ma yenhwe se me den sa gu form e frisi ya bench na ha ko ye no me den sa gu form ana me fan se ngwa wotimi a kire we because good no masa e bi asa we ka na wo ka me simple dia masa bafo o magro for madum no aduma na ye no wo ni wo bi o bafo ade na ye show o tv no so no kwasi bafo o microphone madum no kwasi bafo o microphone madum no chese kasa ni sai o microphone madum no mimpese be he mesamo nanom de ade ato so ensa de me de form kra me ntimi kan kire o sa ana ntimi kan kire me na onye open so wo ba fia nwumre open so a so de bible ne di owusu enti opa wo ba fia nwumre nanom a ma kwan na so wo de nsa gu fam tu ko suanta na wo ma yenhwe se me den sa gu form e frisi ya bench na ha ko ye no me den sa gu form ana me fan se ngwa wotimi a kire we because good no masa e bi asa we ka na wo ka me simple dia masa bafo o magro for madum no aduma na ye no wo ni wo bi o bafo ade na ye show o tv no so no kwasi bafo o microphone madum no kwasi bafo o microphone madum no chese kasa ni sai o microphone madum no mimpese be he mesamo kwasi bafo o microphone madum no ese o kasa gudem ha mesao yem fan kuko mesao o microphone madum no kwasi bafo Nesben aye susundru a wonu abusu afo mu hia bie e pacho mbode afi na koi mediwe mo ho a aye Nesben susundru na ese monom yo nkoda de aye nsuo na yo mpani for the tablet te fi na ko hye no so se mo pensundru anu na abusu amanya ahode a e pacho Nesben onum ya nse e hye susu nyina ase jure be akoda oni mfie dumienu a eman bi Nesben susundru na make for dem wo wona distributor to apeti
NS Chemist maybe a ton and Nubian pharmacy be alcohol next benzo and I mean here Agbeve Herbal Hospital Agbekofa Mona soap and Mona cream Jaso Agbeve fever Agbeve tonic and also here be and Agbeve balm and not Agbeve Herbal Hospital kosa ho ya de Mona soap mesamo Mona soap Mona cleanse body nyina pampa body nyina yiri nyina free ho e ma what you say from pampa body nyina transmogrify nyina ma wo fresh say ye kaka wure mpompo basa ohia Mona soap rashes bia na be hia say Mona cream abron e wo gold wa asase ne so odi for darma obori nyina tofa o kan kosi say de me kan kire mu nie gold ndi ma me ne wo ba ni tuo no nye gold no mo de baaye nti ade no mo tuye no na ese o mo hwe ade kro mo tuye ni ye because on say papa ousu kasa no na o kire se ma me ne kra according to ma me ne kire se ade ne kasa o ti ase nti sa ade kro no mo tuye no asa ye lively ho no ese o mo hwe sa ade ni ye because ade ne pote ne de nana usu unimishia ya che nhwehwemu amaya ne ha last obi gold bi krasi wa hanom boy na afa chinchina boy ne so on five babu ya na yede che no ampanso gold no koyi ma abusuya no enti ya hwa ade na ye gold na otu ya bible ne beka ntentam na nukura na ye nyina ye hwehwe enye me de se bia wo okonfo wusu woni abusuye ntawantawa to muntem na akoya asem we ka ho ya ba ho me de imprensa enye me de si ye nyina ye hu nukura sa ampa se gold no wo ho ena obi na afa e wo ho na ye hwehwe be bia gold na akohye but ade no mutu ye ni nye gold enye gold Ousu me pacho ousu me so hayen kasasa ousu me pacho ahayen kasasa me de me hwehwe ade na mutu ye no de anti a mutu ya ade na ye gold no ade na nye gold ousu me pacho jama mama pacho ousu me pacho jani mo mami pacho jani mo mami me pacho jani mo mami Ousu me pacho oso wonkasa oso jani mo pacho me de me ka kire mo ani etiawa wo abosom a ono mu ya adwuma se wonte nyoma na sistela ensa omoton bebia hye bia wo de wagu nsa fa bompaye bebia gold na kofa bia no se nipa na afa na wo no ho ampa ma no ho ntono onsa beka wa de na asem we no eto akotwa ama wo so na ebusia no ye fa ha kina ene ye wura ha no se ene oba ekura wo so wo yale nka ne wada kra ehome ankaye but we hu nti wote ha obi a wo yale wo sa te ama ne koboten nti de meka kire na na owusu ene ebusia ne se gold no me akwapa no kwafo de ye ndi me ye de ahwehwa de wa ha beble ndi ye hwamoda ewo ho a ntententem na wusu ebe kire wo bebi afa no yenya hu se gold ani ofa ye bia wa busua nim ka ne ya ubehu se ubehu ni pakro ousu mpacho producer mpacho mananya juma mama mpacho enti sisi ano na wusu ebia wo so ba bia me de mekirem wo ba bia de ubetumi de akọ masam tiawa odifo me da se onyanko e be so amesa aba so bien boafo tande bonte na yanko angels heba powder na ewuja so aya to di say Dominion heba powder a boost immune system no say covid na ba nti obi a boost immune system se be ya wonya bi ntimi se wada upe immune booster papa ya say ya de ahodo free ni pedua ni nyina mu aye nsenche na manfo to eto no Dominion herbal powder abusia kwaje odi fa obi mama ma oba no nua no abusia ni nyina mo nchemfa anopa bia mo num bi anwumre bia mo num bi na mo bedanya ne na hoden aba e de abo ma menom kokorafo mrewafo bebo ma de na pemo na boost immune system no diabetes ni stroke prostate wonam nyina ya anasa spinal cord
ne nyinaa ɛbɛboa papa yare ahodoɔ pii na ɛsa coronavirus ne nyinaa na ɛtu afiri nipadua anim wokɔmi si ɛba ebi wɔ hɔ nom ɛwɔ Ashtown Apidank ebi wɔ hɔ Freddie Men's Keo pharmacy Jusso roundabout and afei PV's pharmacy Utafo Nhyira FM security checkpoint and afei Topa Heba Enterprise Princess Tina drugstore and nso Kuchi Ope Dominion Herbal Powder Papa Ibiato a blue booster Ibiato now wafra home 0209 949215 0209 949215 0209 949215 and 0543 158195 0543 158195 now one page for Akasa Everclean sanitizer e wodwa so wani tua CCS baby anam bia mandatory upo so guta me papa obi ni dabi obofo dabi do work with kwan your friends say opambo so everybody in the car radios hand sanitizer yes just say so nya sanitizer so new per hand sanitizer papa hand sanitizer papa Everclean is hand sanitizer and the can for the amawo 99.9% ball by 70% alcohol in tebe ball obi odwaso na bia we Hoka Beverages Limited na dia bedwaso one number is 0244365071 na mpanyifo kasa 0244365071 oni mpanyifo enkasa sa nkaboi food and drugs board vo ahwema gye atum se Alaska Star Enterprise bana se ope wallpaper papa dia and one Alaska Star Enterprise and ye come from a wolf Chroma baby annual therefore dear papa baby I'll call the uncle to Alaska and uncle headquarters papa I tunton and near mapa baba 4 com shop on Mamudia decorate one wallpaper at Tiapo television stations radio stations munina paba hodo munina monko Alaska Star Enterprise ocean a chikwaya edum kumasi one boss FM ben hope Prudential Bank Ninchen Hwa ana obihuno betima fra Alaska was 0554 114 878 0554 114 878 now ne Alaska Star Enterprise akasa True Vine Hotel e ba ne say ye no aduane ma manfo ni na nye papa ana yemfa ba bi nto ba bia wo pesa wo du tituma so medwo a True Vine Hotel and ye kamfo dia ma wo wunya hoho na adna ko hono mo na live band papa twagu edura wi apa aduane papa de free no du ko aduane na ye ready lunch bibi atwatwa local food Ghana die fufu papa ne nkwa papa ponche buruburu tilapia banku okru stew ene bayire papa bia ya no na chese wankata wotum so to ho ye kinki ni nyina bi e wo hono mo a obedidi ama ho ato we no True Vine Hotel obadua no so de for papa 15 maame efia mansa akwapa no kwafo epese hu se maame no good e wo na sase ne so emra misani fa oni good a enko benkum 10 okay ase maame ne ewo good ewo asase ne so maame ne good asase ne so ma papa ne ye mesamo abuche mesamo ozu mesamo kwazi gwa for mesamo yemfa ni diomo 180 na nyumre mpa macho mesamo mimpese memo bia apiabon mesamo enye obi anim sem mesamo abuche the difference I must say, I didn't make a fine and you go that. Then somebody at the Abbey, Saturday corner, Monday Fiano, a Busum Nipa and Echo de Cofad, A person who said, Diana or Wusu, Echo to no more the bear Fiano. Or Wusu say on Tena Wase, or person who said, Adiana Busum Nipa and Aqua Cofadiano. Embra Miss if I will be Uncle Fire and Cobenkum, 10. But if for Joseph Mensah, say Obia and Kofabia, ewo abusuano Obia mesamo Owusu menka se ade no kra nya noa Fezi akofa ade de ba ye no nya no na wo ma ye so no Owusu uteme metie opa mesi odi for Joseph Mensah wawie Jombia se won tiase a ebi apese ko bia no yebeko what ase no woni abosom ba ko adiwotwe na ye adwuma wontimi mfansa mu fom enkanche ye se nanom de ade ato so ensa de me de ku fom kra me ntimi kan kire o sa ana wontimi kanche me
na only open so obafia nwumre open so a so the Bible ne di owusu enti opa obafia nwumre na no ma kwan na so de nsa gu fam tu kosu atena wo mayanhwe se me den nsa gu fam efrisi ya bench ha ko ye no me den nsa gu fam ana me fan nsem wotimi akire wo because masa e bia say we can now can the simple dia masa bafo o micro for madum no adwuma na ye no wu ni wo bi o bafo ade na ye show o TV ni so no kwasi bafo o microphone madum no kwasi bafo o microphone madum no chese kasa o kasa ni sai o microphone madum no mimpese be he mesamo kwasi bafo o microphone madum no ese o kasa gudem ha mesro yemfa nkoko mesro o microphone madum no kwasi bafo Nesben aye susundro a woni abusu afo mu hia bie e ba chombo de afi na koi mediwe mo hu a aye Nesben susundro na ese monom yo nkoda de aye nsuo na yo mpani for de tablet de fi na ko hye no so se mo pensundro anom na abusu amanya hoden a e ba cho Nesben onom ya nse e hye nsusu nyina ase jure be akoda oni mfie dumienu a eman bi Nesben susundro na make for dem wo wona distributor to apeti aye NS chemist e bi eton enobian pharmacy bi akwa ase Nesben susundro ena me here agbeve herbal hospital agbekofa mona soap and mona cream jaso agbeve fever agbeve tonic and also here be and afi agbeve balm and not know agbeve herbal hospital kosa ho ya de mona soap mesamo mona soap mona cleanse your body nyina pampa body nyina yiri nyina afri ho am what you say from pampa body nyina ebi a ono ne som a wo som ne ne gidie ne ntino onyinni asese bible ne de no onyinni na mentimi hu so ono so ye konfo na ogunsa a wo nananam ho so no edi nananam so aka akere no afa oye konfo no ogunsa ofre nananam edi nananam so aka akere se ani anada bi o se ne ntimi nka no ha metimaka ba fi do beka e bu so ntimi nka do ayo ha meba ukama obiati oso ne ma wide ontimi nka video so me pese tie osu subana wo de na dia na subana wo de na studio ha na tie me ka kira ba so ogoro me ba ibu sa wo se nyoma wa ye no oso ontimi nka video so obiati enti me pese tie aye ye wanyama enyama mienu miensa pelefo sa bosman me ko ne presa beboa sawon usuma ugidie entino do maka kire wo no ontimi ka sofo de no usu nyinni entimi pese wukuada ese tu anam hofro ekwanda ho wukuada yebese tu anam hofro na o de na watu anam de bible de kwafo anam watuo a wo so nyinni no unyinnie yesu emram bi yesu ebetu yetu anam foforo mate ukuada ne yakwa kohe ade ne awonum afei eba ne humu no krese so wugidi ana unyinnie enye se bia me pata pa me yini se bia ko se bia nya tie dia obama mu se mu ade no ayo obehwu a emu agwo tie die tie ousu tie ousu tie aso eba me budu tie die me se we wa di se obama mu ade no ekso bia le hwe mu agwo tie o te mam di ma di hwam di tie etibi maka cha mu se me kan tro bia se ani ana da bi e ba choma ousu nya mama me ka che se ani ana da bi wa unu se ma se me ma ba be kabida eti se yo adwene se wo adwene se ana me ka che se no krane de e ba kweti mu no mo be se mu hu de e wo mu a ukuada ye betua na maw
ama mu nyina mahunu sɛ ane ana da bi sɛ mu no enti sɛ wono aneɛ na wokotu yɛ na mode ba yɛ sɛ mode sɛ satane nipa nai usuma na okokotu yɛ usuma na de kye ne konfo ne awugu nsa no sɛ ɛyɛ no kra sɛ nyɛ no kra yo yima wo ɛbɛka kyerɛ wo ɛsɛ ke pia bonten okay kete pie because what did ananu di etugu nsa no de eyimu won se se na tie no ne ka pie sɛ ɛnyɛ no kra ka kongrofo no mate enti ukware nto na momfro enti ukware yɛ me yadoma yɛ betu na mofofro ukwada mate ama mu nyina mahunu sɛ I say what say no. So I Bible no kwafo say adinam go buy no enye good enye no crack. And also dey you to say enye no crack. Mate. Oh one never hu ye no crack be free. Oh you see no one sense here. Very good. No do we abron kuma. Very good. Me that say. Let's say kwana say enye no crack ye ba ne be hu. So the fata sumbo no e bo na so. Ogora abote. Yes. Bafo. Say me think ka say we hu say obema mu ade a ati so bia ne hwe magwo me da se ogoro no on sin suma nse no ham mate bof yanko dago me ti osuma mienu ati me mpese makabi abranti osema me abonu dua na man chance na odi for yen mam hwe ade na ko sisia no wan hu be kase bia obi kugira obi achi obi anim obi awa ye no kre na ye adwuma ha but me hwe de ko sisia na me yete me me comment ko be ka jem say ebia ujira fa ba ebi nti be kasa ase wo sei enko de sa so mo na makotum good ana mo se ayira mi menka hu bi e ma mi nim bi mi papa ni mi nua bi anka mo mfo mo good asem o mo mfa nko ye ntre nhyira ya ye hwede bisi mi da se menso mi da se kwasi buafo ane no abrante be fie ha na wotwetwa mu se na mame abonedua mame na ni ma bebre ese o hamu pa o su inu maka nyina sese da ya omkom enye abrante mo akwa ba yaja osu ni onom yesen ni onom ye mi mi ma me we mi esa ma se na me ma sen baba ku be ma mi no se de na ye wo mo na se o mo de o mo ho na me wo fa ma beto wo mo no mo ye nan na aku di kan bodam no flabo san so ya le ye no flabo ba ku bodam o ya le kika o to su mi nso o to su mi no sa dosu mi ensa to su mi ensa sa o to su nine so sa na first one they were film ti o hwa aye duro so me so da ma me woni ked na me nam ti na pese odi fo hwe ma wo pese mo boa me se je na pese odi fo hwe ma wo pese wo hwe ma me se firifie e da yes ase boni bi so na edi na edi nya wo hwe ma ye mate odi fo da ma wasu mu ya betumi abo odi patron ye frame ya ojanfi ya ojanfi akwapa ne kwafo pese hu se ya ojanfi problem na mu na mu no eye adwenem yale hawo no eye hu mu ade emra mi senifa enye hu mu ade na yale ankasa na ha ewo ebusuan no so saa emra mi sabenku ten Ajifo problem na enye sunsun mu ade abi eye ade a ewo omu ase omu ebusuan nim ansa na omu befem nti saa de no so wo ho because na no kra bi mu ba abi mu so ba menche the same problem yi bia ebu ha na maame na owo eye we nu ofa mo no anasa papa na owo we mu ofa no na problem no wo abusuan nim nti ebeba bedi ebi mu so nti true no obi a befem so wo agye se wo a uhu se wo de e ba obenya eduru a ebeboa enye sa o mbefa sa de nim difo na dwunyina ya ne sene maame oto nyina onim sene maame nti difo ye musa se ha na wom no eye ne kwase ne maame so da be ya ebi woni maame ntemu a be firo ma ya friend say ya friend ye da na ye nyina akwa ni nim se bia ye na na fra kuma no mi maame no na ha adwuna mi maame sa sole mi so na nsen mu na mi mo ma adwuna kire mi sa o maame na ya friend say ya friend ye da ya da ya pese hu se nyoma enkoye ma abusuan no ya da no nim ho bi emra mi senifa onim ho bi enko benku ten afede wa hu okay me pacho starting no ayale no plan ye ofrebo kire oba obodam ye did nante eko sehwi de bi so ama obi adin kro na kame bokro na ye did nante kakra bet ye kwa omse yale no frebo busuan no abusuafo na yesa enti omo ka se nke ntoto aboba na nko se no onse dadi se anya o maame a odwina ya se o maame apiem se anya o maame a ti se wa abusuanu mu a nianko bo bi adin
na kofa nsema odifo di kan ka cho sa de na wo ho what you say ho nje so abontin wa busuanum o se ade ne wo ho odifo nsa nte sa na me kire no ti obu be wa nte ase o se your friends ya wade ni bi wo ho a obi ohwehwe nwom betumi ehu sa ade ni se nete but onim na adwen bi wo ha na adwen ye ni se esunsun mu ade but sa yale we a bible ya kire o se yale no obetumi aton ofie nwom nyina de kire se huhu mu ade still na ekoso atiaje patone no kure do frabro kire ba ya ton ne kais nyina se na ekoso enso bebia beko bia ne ye beka kire se sunsun ba na ade ne koso esro ni esro modawroma isi e kire ma se ni hwi ya efia entisia sa ni pa no wai o efa o promasi o de nyame ya adom a yentimi mfa ne ma se di wakoye no ase de o man ko ye no o ka tra asem kroma o mutimi ni ntimi eno de aha ye kwa ho ye po ne odifo ni nkom eno ni de nye problem ka beto ma o mu na aha ye kwa ho me charge wo ye be di nkom ye be so odifo be sign no ma tudwa na obi o he bia no na sa ka odifo nti wadan ma onya nko nti twa ma mi ahoma ntimo 05 03220 83570 83581 83582 83583 yɛmfa course no sema enumpe na fe edin saya ya adai ogoro masa wo ba we ejika pre ogoro adai wasi yai dine ayi bribe one bribe ya je akwaje so bribe ko gboro no that right wa we be no so dey kan ayi be no wa say o ti we osuno ojina se ho wa we be no wa say woni mari do ba ye producer fenma me musa wako producer fenma me o ma me no wona sifu tro no ko papa no ko na je bribe wa tiri kam ogoro ye wona je bribe ogoro ye ade mi tiro wi asiro no ogoro abuche wo go say depending asiro ba ye no obi ka say an na da bi wo so wonyi sofu ni ani bible ni afida ko bi bribe wo so na me society dia wo so dia so ko konfo na ya onyi ni a perifo se boso ne konden present ne bribe ya dibe ma wo da ne mi aduma bra minimum be ko ba bi mi na me ko mi na be se me ogoro ye na de mako ogoro ye wo na je bribe o kono o bon wonu no o boso na wo je ko fo sikati enu fa na je bribe ajubre ogoro ye sharifo agora me dá 83581 83582 83583 83584 sana so kano Ewiase Mu Nsem doson papa don't reach again hello don't reach check me hello koneji ebacha udi na ka sofre he njabu sa kwanya ja kwa mfuri kwa di apaja jaka mfuri yetio go jatani ni kacho ura na wa batra wa wo kacho wucha mimi si na kwa mfuri nyina je kwa papa na busu mun ya busu baba ana ni wa mtimi hunu ko rumba no na hanu wa ka kwa cha sabu dia ya wa holo wa mfuri bua sabu firo ko mbobro aja ba su kwitri firo baba kaka baka na busu no ko baba no yeti baba no o fari se hunu no ko jaka mfuri ya dance hello ogolo aja uzuni the gone ni jatani no the great man me kasa pias me kam kasa fi asante be kwai modar ma yetio okonfui medino ho ya papa obosum be se 18 and me anyi niema bia ankyerɛw sofu ene ni ye nhyira dwuman sofu on kan kontobo nhyira fidie su da pakase bibise ni se ya awunyi ni a ajama so se mo ba sa ko ba bifo no ma sa ko akohwe uja na akase nhyirafo de blab do munyi bi su da because omudi no ko na ye adwuma bitwacha bi de na good news na menhyira mo yada se don roji so chane nu ya efan Gidon na wo asofan enkan ose otie Ewiase Mu Nsem hello ebacha udi na ka safre he aja mediani Yakubu Dombote me ka safre kaira Yakubu Dombote yetio yo me ya Yakubu nhyira opa onso
Yeah, kakra mechanic conforno kwa bisu no madine ho ya kakra. Say ya software software dan na oba ebe ade ama obia gitum. Na wo conform na abedu so a wo da wo setintina atwan. Wonti ase. Ana say minua pani kura kan kura se bosuman ne kono mpanta. Bi nanti ase a wo betima ko bisu akohwem. Na conform ya na wo yesi ya. Na o do say yenu conform na say wutumi say wo chakwa bisu jama fosikadi oh na achafa oso nti be research wonjintum na afi bibia ntum konanim na abusiano so yare na ewum na be stress of say wonhwe na wonje mumbwa sada be ya yare fon so betimanya ne fa wodi ya da sipi no chato hale hello kotonji ebacho udi na kasa free he ofa kwata ni me kasa free asantemampon kofiase no ofa kwata yetia eja wusu konfo amami buo fu pop abudre wusu ni motia wo be motia ne abosun be adwo watwe adi ntina good fiawe wanti na hwehwemu na wusu mo ntia se mo dia benchira amotifo kesisi ahwehwemu wate enye good wo ha ne say wo di wo ha be ye benchira ho ye sabeki kan wo ja wusu abudre Miss Medasi P on last call. Yefo nyinansia. Odifo Joseph Mensa. Yes, sorry so. Odifo ema se ba kwe na yeko adwempa Herbal Clinic. Your Prophet Joseph Mensa dodo na bɔ memrane akwapa no kwafo. De how bia wodi achia enko bia no. Ode beda Prophet Joseph Mensa. Wankasa obehumu nukre. Se ye yale Canada so obi o ha obo bra still de ogina na ogina eno nyanyame ya adom Prophet Joseph Mensa meton sa afro se bra na Prophet Joseph Mensa me de kwan bia ba me de sesa nipa brabo ama nipa ukọ wanim wa brabom obi anya 40 years ni 40 Ghana 50 years ni 50 Ghana eno na me che so sa nyoma ne dinti na ekosa echina oni mihia wa timetim tabu mbola junction na etie for mo nhia no so se Prophet Joseph Mensa me Prophet Joseph Mensa minim etimetim your friends say mini Mampontin mini enye Prophet Joseph Mensa me kura minim ho menya adwuma ho da me de ne etimetim tabu mbola junction free day 1 am baaye enti me telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0504 604122 0504 604122 yale bia odi achi a enko say ye stroke diabetes pressure una odi also wanom doctor ndro sen wanom 30 years 20 years me oba mema we jai within 1 month 1 month per wa behu sam pass e duro aye ka say ye duro no e duro ho aye bibiduro Prophet Joseph Mensa me na omo yali stroke e ba me ncha me de duro kam within we bi kura de 1 week no asole e bi 2 weeks no asole 3 weeks no asole yali a wudi achi a enko no eno na me hia onyame bo achina bra be ye hwehwem fa ablabo ho na hwe be abrabo ebe kwa kosi 2020 me de ibi ba se obi a wo bo bra bia nko wanimu no me ma 6 months na wankasa acha 3 months wa obeka HIV ne how obema na wu wanum diabetes ndo ni pressure drama obema wu bra me nyana no ebi nso kura wo nnom sa ndo ni bi nso obema wu enye adwuma obema afon ketekete se chok nyame ya adoma achi na fa be hia me wa obeka enye me na meka awo asema wodi achi a enko no nyame bu achi na fa bra wa oba obeka mi telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0504 604122 0504 604122 Prophet Joseph Mensa Kumasi ade mi wetimetim Tebu Mbola Junction eye Juada ne Bnada. Apart from that mini Kumasi ekrom ha ba bia yawoda eye Amasamai Accra Amasamai Stadium Junction ho ne yawoda ne memenda ena kwesi ada ne ye nkokọ Trado Salvation School ho nti baby a wo bia ha obi da wo so yale wudi achi a enko
nhwe ho a wunim sa ade we yale na ade akwada prayer camp na oda ne ya bompae ni bia still yale ne da ho ho nyame ya adom akina so ale na fa beda me de wa ba wo beka me nyame na meka kasatenti wo en toponko agro ne form nyame ya adom akina o de me telephone numbers na wo fa 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0504 604122 0504 604122 Kasatenten toponko Adifo Joseph Mensa Nyankopon Inshallah Setun Safra Oje Yeso Yentu American ni Dr. Nsia Kodin Komo Adwimpa Herbal Clinic Hona akona de adwimpa kwa asesi na ho ato Famosa Lagi Salia Janshi Hopper na abehu won ena montra COVID-19 e dia him ya na tuatesi se wan kenya ho a agrobediu ti yaso ti adwimpa Herbal Clinic amo Famosa Lagi Salia Junction Dr. Nsia ayekara Dr. Nsia mo akaba ajawu so meje Dr. Nampom ti sai Nyankopon adum na down so ekrekrem doc ekrekrem dientina se na fata se ya sabi na bebre e dosun bebre dientina se na fata se ba adwimpa mo di adwimpa ba ho dientia se odi adwimpa e ba adwimpa ne se adwuma na ye no ene nurses na meni o mo ye adwuma no adwimpa ene nyina ye de ye adwuma enti de beboa ama wapomuden asipi asita no ena adwempa eya ma wo ye wo nubra no ho nimde ye wo hahama no ho nimde a se ye kase o pressure we emfa ho ne cha ache ewo so aduru a wanom a enkoye no ye ka kiro se sa aduru we adwempa de ma wo kwa konom wo dia ne se obenom afi afutu ahoro ye de be ma wo efa wadidie ho ebia na onom sakakra ye be kyerɛkyerɛ nneɛma ahoro bi ebi anom ade bi a emboa oni padua no ye be kyerɛkyerɛ wodi so nko ade a Nyankopɔn adom so sɛ ye pressure sɛ ye yare bɛn no ho beto ede na ma adwempa e dance ye nti afofo timi chia na obi ade dance o yare a odi chi de ade sa adwempa obeba adwempa so na Nyankopɔn adom so na ahotona ba nti ade dance eno no san sɛ ye aduro no eye adwuma na adwempa ka sɛ bra na sa yare o ya de ba no betimi asama wa ne sa pepepe netie obetimi ka se me de ma chinche ma bre me ma bre ye ko isa asabe na wo kan wa kanya omusunsum ma cha matoam wo Famosa Lagi Salia Junction se wa wutie me anwumre e na wo de wo se wa bre e wo yare no ho na mesere se obefa sa number si na frɛ na eye Nyankopɔn adom a efi ochina anopa no nso ekono fo ne kyerem e wo Famosa Lagi Salia Junction Famosa Lagi Salia Junction e wo adwusu kwan no so na oba beduru ho a emfa ho ne baabi a wodu wani achi a ayese wabre wabamu eyabu ewo oyare no ho no Nyankopɔn ene wadwempa Herbal Clinic so ebema ho atɔ numbers no a me de tudwa no a obefrɛ no 0244 72 52 76 0244 72 5276 and now say obetimi afre 055 44 38 440 055 44 38 440 sa numbers ahore no numbers asa padwempa Herbal Clinic obefrɛ mesrɛ sɛ bra wa fa number ya wie no mesrɛ sɛ save number no adwempa Herbal Clinic sɛ de bɛyɛ Nyankopɔn adom ɔkyena wopɛ sɛ ɔde wani adwempa Herbal Clinic number no ɛnyera wo ana trɔ to baabi a ɔfi ɔkyena ɛkɔ no wobɛhu na watimi de aba adwempa Herbal Clinic aba abɛgye wa yaresa enti sɛ de mede kan no wotie me sa ohaw ya ye ka ho asem a ne mogabroso pressure anase BP no ne etena wo so obu ho a ohun so insusanso bia anase same things bia